No a ɛsiiɛ no, mennye nni. Ɛnyɛ nnɛ. Ɛna nkɔmmɔ a me ne wo bɛdi nso, me ne mpanimfoɔ bi adi ho nkɔmmɔ ahyɛ da, titiriw ne alɔyafoɔ bi. Me ne wɔn ahyɛ da adi ho nkɔmmɔ pa ara, ahyɛ da atwerɛ biribiara. Na yɛ a mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ, abufuo wɔ hɔ yi, ɛte sɛ hɔhoɔ. Nya te kɔ pesee kren ne w'ani so atew. Afei na wobisa ho, Ee, me na meyɛɛ saa? Asɛm wei sii mmerɛ bi a atwa mu kwan wa. Sɛ yɛ a wote sɛ yɛtaa to nnwom bi a, nnwom bi, ɛyɛ popular, yɛsusu ano ne yɛdi agorɔ a, wobɛhu sɛ mmaayea o, sɛ mmaamua ne yɛasosɔ yɛn nsa, Robert! Robert Robert Asan goalkeeper number one aka nansa na ɔkɔ aburokyire Kwasea bi te hɔ ɛyɛ ne ya wakɔfa pɛntoa ɔde awɔ ne mfe adeɛ kye ya ne yere wawo ne ba no te sɛn Kofi Anto Kofi Anto anto ne maame Kofi Anto anto ne paapa saa ɛhɔ no asɛm wɔ hɔ awia yi ɛnwom no yɛanto ne kwa. Na ansa na Ghanafoɔ ba bɛto saa nnwom wei no, mehu ne sɛ yɛnnya aboterɛ. Adeɛ biara ba a yɛtwa ho nnwom, titiriw yɛn mu bi a yɛwɔ Nkran, ɛduru afahyɛ a, wo suban koraa a wodaa no adi mpɔtam, yɛtumi de twa nnwom ba koraa de bɛhye gyama kyerɛ wo, suban bɔne wobɛsesa, wopɛ o wompɛ o wobɛsesa. Ghanafoɔ yɛn su ne yɛn nkorabata no bi no no. Na Robert Mensah asɛm a makɔ akɔpagya no awia yi, abusuafoɔ, papa yi, yɛkyerɛ mu a na kyerɛ sɛ ɔyɛ goalkeeper a na ɔyɛ one of the best. Ɔyɛ one of the best. Na ewiase a me mete yi, nkurɔfoɔ baako a me respect wɔn paa yɛ athletes. Wɔn tumi ma me yɛ emotional. Adwuma bi a na fam. Nanso tɔ da bi a, wobisa ho sɛ motivation bɛn na wɔnom nya de yɛ saa adwuma denden a ɛnte sɛɛ. Nnora Blasters yɛhunu bi, wo, yɛse yɛgya wo asi mu, yɛse tu mmirika saa 90 minutes, yɛwie a san ma wo extra time. Ah, me koraa anka mɛpɛ a bɛyɛ deɛ nko. Ɛne mmirikatuo saa 90 minutes, me na, me na me, me, meka ho na yɛyii Yesu mae, obi nso na ɛfrɛ ka kyerɛɛ me. Papa yi Robert yɛreka n'asɛm yi, kyɛ sɛ kɔtɔkɔ koraa no na ɛsɛ wabɔ bi a, National team no wɔgyina mu yɛ Nyame ayɛ adom a abrokyire teams yi bi koraa nsa atɔ ne so a yɛyɛ ho ahoboa na ɛsɛ berɛ a wafiri Ghana a ɔkɔ international na na ɛwɔ sɛ ɔba bɛyɛ training wɔ Kumase na ɔbɛbɔ ma ne kɔtɔkɔ yi nanso so yɛse Tema community 7 hɔ baabi Valco Park Ɛna ɔkɔ kɔdi agorɔ kakra. N'anwummerɛ no, agya mmeranteɛ yɛbɛtena ase, yɛbɛgye yɛn ani kakra. Ɛna mmeranteɛ abɔ adan mu na agya ntoa yɛrepae ntoa. Ɛsɛ yɛ yɛwe nkakra. Yɛ yɛse ɛ ɛ all work and no play makes Jack a dull boy. Ha! Enti ntoaweɛ no mu no ara na akasakasa bi hyɛ aseɛ sɛ ɛreba nnamfoɔ no mu o. Nnamfoɔ no mu na akasakasa bi hyɛ aseɛ sɛ ɛreba. Ɛna ɛneɛ yɛn wura Robert yi, ɔne adamfoɔ baako kinkire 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 kinkire. Na mpanyinfoɔ ka sɛ ɔpatafoɔ nso di abaa a, na ɛyɛ nokorɛ turodoo. Abranteɛ bi firi baabi bɛwuraa mu patae ntɔkwa no. Na abranteɛ no nso so deɛ, eei, yɛkyerɛ mu a, yɛse wɔno nso so dii mmaa bi ma yɛboro ne tam ne to twene fɛnse so nyinaa. Ɛwie akyire deɛ ɔno Robert ne ne yɛ alige no, Ɔno koraa yɛapata ma no kɔ. Na patafoɔ no a ɔbɛsi mfimfini no, afei deɛ patafoɔ na yɛreboro no ayi. Ɛna apatafoɔ nso so ntumi nnyina hɔ sɛ statue mu, yɛmmoro ne sɛ mpira no. Ɛna ɛndeɛ ɔtoo n'ani, yɛse toa bi ɛsi baabi na ɔfaeɛ. Ɛno ɛkɔ kɔɔto a, kɔɔto nkyerɛmu ne ne nimdeɛ mu no, meba abɛbobɔ hɔ no nso akyerɛ wo. Ɔpae toa no na ɛndeɛ krenn! ne yɛn anidasoɔ a ɛsan ayɛ yi. Nkyerɛmu no kyerɛ sɛ, papa yi wanhyɛ da anyɛ sɛ Isaac Mɛfa, wanhyɛ da anyɛ sɛ wɔde pɛntoa no rewɔ Robert Akuno o. Sɛ self defence, wonhyɛ no nea ɛyɛ a, sɛ bi aboa koraa no, wɔntumi nyɛ din ma wonkye no nhyɛ bɔtɔ mu nku ne saa, ɛna ɛne ɛkɔwie owuo yi a Ghana man ante asɛmpa a yɛde hwere yadeɛ yayayayayayaya bɛsi nnɛ kɔɔ kɔɔto ne ho nsɛm. Enti kɔɔto nimdeɛ kwan so wɔhwehwɛ nsɛm no mu na ɔhunu sɛ ɛyɛ Isaac Mɛfɛ yi deɛ ɛkɔkɔ wieeɛ no na ɛsɛ. Ɛɛ, wanhyɛ da. Wanhyɛ da koraa. Na ɛsɛ yɛkyi kɔɔto kyerɛ mu a, extreme provocation ɛna afei self defence ɛna ɛne agya wɔde yɛɛ saa nti kɔɔto yɛɛ na ɔmaa no 8 years sɛ ɔnkɔ nkɔda mu na afei no wɔnyɛ adwumaden fa nsom ɔman no. Ti asɛm no sei ne koko wieɛ a yɛsu pastor bi firi yɛn nsa. Nsɛm a wotie na wie yi, megyina so no mabusa wo sɛ, mepaakyɛw, wo koko abufuo no besi nnɛ, baabi a mpɛmpɛnso a wanyina duru yi, wotumi som kakra? Mibisa, abufuo ɛwɔ hɔ yi, nipa adeɛ a ɛma nipa yɛ nipa na ɛma nipa da nso ne yɛka sɛ obi wɔ hɔ a n'adwene mu dɔ, onim nyansa anaa obi yɛ nyansani no, mepaakyɛw, ɛyɛ kwan a ɔfa so control ne ho yɛ a oburoni frɛ no self control. Nti wuwu deɛ yi daworo ma yɛyɛ ne dɛn yɛyi wɔn sɛ adeɛ ketewa bi na esi yɛ a yɛhwere yɛgyapadeɛ nte sɛ o nka akasakasa boys deɛ sɛ tɛɛsi yɛkasakasa o fa gyimi kɔ fa akwasi akɔ pipepipe, yɛtwa so, yɛasan we yɛn nsa, yɛpɔn a obi akɔ ne maame fie. Nanso wei deɛ kɔwie owuo. Nti mibisa awia yi, yɛn yɛyɛ dɛn ɛna obi bu tumi fua na wabɔ ne yiri dɛn na waku no? Asɛm aba. Ɛnɛ so deɛ, mmaa no bi so anya akokoduro paa, Bishop. Ɛnɛ ɔbaa tumi nya akokoduro fa sekan de wɔ ne kunu ne bo afu, ohun nea wɔnyɛ yɛnya no, ne ti apae, ne koko apae, ne nyinaa kɔ wie. Hwɛ, wonim sɛ nipa ɛdɛm bebrebe sɛ si a meka sɛ prison, wokɔ prison, nipa ɛdɛm bebrebe no abufuo sese obi wobɛhu ane sɛ the funny thing ne sɛ wɔn sɛ yɛkɔ wiewie mu ara ne yɛkɔ gyina kɔɔto anim na yɛkɔsrɛ kɔɔ so ohun yɛn mmɔbɔ na onye biribi nfa yɛ asɛm ne ho a ɛkɔ kɔ wie sɛ wokɔ dɛm eduru saa abirɛ no a abufuo ni kɔ o. Afei deɛ ɔsi o ɛyɛ bronsam yɛ fie deɛ bronsam nyɛ hwɛ. Mepa kyɛw, start firi wo so. Nkɔmɔ a me ne wo di na wia yi, tie ma me, ɛbɛyɛ me dɛ nka wiase nyinaa dwo. Nanso yɛn mu bi, yɛn mu bi, yɛn mu bi, obi wɔ sɛ me koko ha mi o, yɛyɛ ne dɛn? Yɛwɔ secondary school yi, man bi ma abaayewa bi akwankyerɛ na abaayewa no yɛsɛ ne koko nyɛ na ɔya ɔkɔbusa imam sɛ deɛ na ɔbɛyɛ, na ɔsi o nsuo a ɛwɔ butam yɛ a wɔntaa num bi na wɔmfa bi nhohoro ne tirim, ɛbɛma n'akoma no ayɛ dɛn adwo. Nti mibisa wowu deɛ yi, obi deɛ na maka yi, yɛyɛ ne dɛn? Robert Ansa, Robert Mensah, goalkeeper number one, yɛde ne din ato nnwom, ɛnso hɛ abufuo na obi de adi ne dɛm saa. Ti mesrɛ adɔfo no, kɔmɔ a yɛredi ɛnɛ, yɛsi abrabɔ mu nyansasua, yɛnsua biribi mfiri nkɔmɔ yi mu. Mpanyinfoɔ wɔ ha yi deɛ, menim sɛ wɔn bɛbiebie biribiara mu de akyerɛ yɛn ne yɛn nyinaa no yɛnya yɛ yɛ ho nteaseɛ. Nyɛ sɛ adeɛ ɛkɔ no ɛna atomic bomb no n'asefoɔ a wɔn yɛ nyinaa no, ɛnyɛ wɔn ani asa, ɔnyɛ sɛ nipa ɔdanya ne yam kɔyɛ atomic bomb o, ne bu afu, ɔsi a momfrɛ, momfa nitrogen ho ahwan mrɛ me, momfa chloride ho ahwan, na ɔde akeka bom ɛte sɛ ɔyɛ bɛyie no, ɔka bom ɛne dua bɔ koraa saa ne koko ne tua soro na wakɔtɔ kosua na watɔ sena kekrekekre pepepepe na nipa awu. Ei, wabɔ sɛ yɛ sɛ woku nipa wie nso a, Bishop, sɛ nsan ah yɛse sɛ yɛkɔyɛ amammerɛ ne biribiara no, na ɛno koraa yɛse yɛkɔsie no a, wonni ho kwan sɛ ɔwerɛ ho wosu anaa biribi. Wokɔgyina dɛm na wahyɛ fufuo na wabɔ ho paala na wogyina dɛm mu hwirihwiri, w'ani agye, w'ani nyee so na w'ani agye by force na punishment bɛn ne kyɛn wei? Ti mi deɛ kakra bi na meka. Mpanyinfoɔ wɔ ha yi deɛ, menim sɛ ɔmo deɛ bɛdo nsɛm wei mu sukɔ ne afa yɛn ho adwene ansa ne akɔ case ne so. Mr Champon, mahu sɛ ɔdo nsa sum w'ano adwene nneɛma bi. Abufuo no akae n'asɛm. Akae n'asɛm, akae n'asɛm. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, wɔn mo adaworoma na yɛte baabi. Nana, yɛn nɛ asɛm a yɛ a wɔde aba yi, emu edu papapapapapa. Nanso so no, ɛkwan bi so no, yɛbɛka sɛ ɛyɛ hyɛbrɛ anaasɛ ɛyɛ sign. Anaasɛ ɛyɛ nkwanhyia? Saa nneɛma mmiɛnsa yi. Na ewiase, sɛdeɛ wobɛyɛ wo ho biara no, wonya so akatua. Sɛdeɛ wobɛdwene akɔsi biribi so biara no, wobɛnya so akatua. Ɛno nti no na nka nnipa, sɛ wosom bosom, wosom Onyankopɔn, wopue abɔnten a, na anka wode wo ho ahyɛ Onyankopɔn nsa anaa adeɛ no a ɛyɛ a wosom no nsa. Ba bammɔ nti, ɛfiri sɛ abɔnten a wokɔ no, ɛngaranti mma wo sɛ kyinkyin a wobɛkɔ asan aba. Ɛno nti no, yɛ a na nka yɛde yɛn ho to Awurade so a, ɛyɛ me sɛ nka ɛbɛboa. Obi aba wiase, Robert Mensah yi, waba wiase. Nyankopɔn de ne destiny ama no. Wɔfefɛ ba a sɛbi wɔregye edin ba. Na Nana Yaa, ade baako ne sɛ, yɛ a na yɛtaa ka sɛ biribiara yɛ a na yɛde kɔhyɛ bonsam. Bonsam no, ɔfa nipa mu na ɔyɛ adwuma o. Ɛno nti no, Wo hyɛbrɛ no a yɛ a wode baa ewiase no, ebi wɔ ani a yehu. Abrɛyɛ a wokɔ so, ahoɔyaa ne nneɛma bi nso so ba bɛbata wo ho. Ɛno nti, sɛ woamma w'ani anna hɔ wɔ kwan bi so na wugyaagyaa wo ho de yɛ nnamfosɛm, yɛrekɔnom bi, yɛrekɔgye yɛn ani nom ne adeɛ a, Nana Yaa, wonkyɛ wɔ wiase. Nka obi a woba woba kɔtɔkɔ training. Wɔn a ɛyɛ a wɔpɛ afɔkubɔ ne nnamfoɔ ne adeade no, na na ɛyɛ a wɔn nneɛma bebree sɛe, te sɛ ɔbaa a wakɔ awareɛ, barima a wakɔ akɔware ɔba, nneɛma bebree. Na wohwɛ Robert Mensah deɛ yi a, na na ɛyɛ a ɛdeɛ bɛn ade na na ɛkyerɛ sɛ ɛsɛ nka obi ku no? Kyerɛ sɛ nteaseɛ biara nni. Wakɔyɛ training kakra, wɔbɛgye n'ani kakra, ɔne ne nnamfonom, ɛnyɛ n'atamfo o. Na hwɛ ne kopie ho. Awake aa wei na yɛ na mpaninfoɔ se sɛ hyɛbrɛ o sɛ bonsam o sɛ ɛɛ sɛ spirit bi o sɛ tumi bi o sɛ honhom bi o awake aa to the extent sɛ obi a na ɛnyɛ ɔno mpo na ɔne no ɛdeele no atumi abɔ toa wanka sɛ ɔde wɔ no nso no adavɛte. akɔ akɔwɔ no. Wei na ɛsɛ sɛ ohu sɛ tumi bi wɔ baabi na sɛ ɛreyɛ adwuma a, na ɛreyɛ. Akoa no, bra no, wanhyia nkwanhyia o. Ɛyɛ plan thing wɔ honhom mu. Saa na ade no teɛ. Nanso so no, sɛ wonni ani nti na sɛbesɛbe wo deɛ memfa yɛ Asante ase. Efie biara wɔ ne gyinaeɛ. Asantema mu ase. Na sɛ woyɛ akwadaa na wɔ fie hɔ na wommu gyinaeɛ no anaa wommu mpanimfoɔ a, Nana yɛ yɛ yɛyi wo ɛɛ to twene. Anka ne no nka wo pia me nana na ɛka kyerɛ me wɔse nka wo kɔ wo nana bi hɔ anaa abusuapanin bi hɔ nyɛ nnɛ abusuapaninfoɔ yi bi o sɛbe na nka wɔn de wo afa adeɛ mu kakra yɛabɔ mpaeɛ ama ne yɛgya akwan wei deɛ nnɛ deɛ deɛ wɔdamfo baeɛ apɛ na wo shirt gu kɔn ho na kyerɛ sɛ wo pie wo nkra maame wo nkra obiara bɛbɔ bie na obi emu sɛ wasɛm nti noa ne sɛ wo so aha yɛ dɛn abie ɛna wonam na wo korɔ ɛno nti no Robert Mensah deɛ yi a ɛsii yi, ne sɛ ne hyɛbrɛ so na ɛtwaeɛ wɔ titititi ɛkwan a ɛyɛ a wɔyɛ fa wɔfaa so a wɔne deɛ deɛ nka adwen papa wɔwie no wɔabɛsɛ Kumasi o so ɔyɛ deɛ bɛyi o no na yɛka a yɛka yi ɛna yɛ na yɛka sɛ yɛnto yɛn ano dareka ebi koraa neɛ na wokan sɛ wɔbɛnya biribi wɔ aburokyire akɔ adeɛ na wɔde adi nkɔmmɔ akyerɛ obi, na nnipa nyinaa nso so na wobɛhu obi tirim. Ahoɔyɛ nom nneɛma. Enti honhom mu no, ne yɛapra no ama wo. Efie a wofiri mu koraa mpo no, sɛbe wo maame nua, wo ba, wo hwanhwan, wo nuanom koraa, wontumi nka sɛ sɛbe obiara te ase bɛba fa ho a, Menka sɛ n'ani obiara bɛgye. koraa ntuu kwan da. Saa na ɛteɛ. Enti no, wotumi hu sɛ n'adeɛ no, wohwɛ sɛnea esisi siiɛ no a, ɛsɛ yɛahyɛ da atwerɛ Ɛmu book, dodo. ɛna yɛyɛ practicals na yɛhwɛ so, ɛna yɛde kɔ baako, mmienu, mmiɛnsa nom ne adeade. Just that. All turn round sɛ ɛmɛwie wɔ ne so. Adɛn ntia? Na akwadaa no a yɛ a yɛkye no a yɛ anka yɛbo no no ano na yɛ a enti nka ɔntɔ piti. Ɛno so no ɔno koraa mpo wantɔ piti. Ɛno na yɛsua biribi sɛ ewiase no ɛnna hɔ kwa. Ɔbaa o bɛrima o, akwadaa o panin o, akɔkora o aberewa o, yɛnte ase sɛ ewiase ɛnna hɔ kwa. Adeɛ wɔ bi na awie bi. Ewiase no yɛ obi dea. Enti sɛ woreyɛ nneɛma wɔ wiase a, ɛsɛ sɛ woto wo Woyɛ bo ase. ahwɛyie. Ɛnkane no, nka mereyɛ biribi a na mato ana. Mese Lumba nti. Ɛnnɛ, saa nneɛma no nyinaa no, yɛgyae o. Nana Yaa, woka me a, mɛka wo bi. Gyae. Woyɛ me a, mɛyɛ wo bi. Ae. Mɛyɛ wo akɔto wo ni, wo nua yi a ɔwoo wo na na ɛkɔ nsuo Yɛ, kumaa yɛ, ho. yɛ pɛn so koraa, yɛfrɛ no Abrayɛ a. ɔra for ɔra. Yes, abrayɛ a wo maame, ne maame na ɔte hɔ no koraa, ɔnka ho. So ahu? Wontumi nto ano anka sɛ nnipa asomasi nti megyae ma no aka. Ɛno nti ɛnnɛ no amma society Nana Yaa, sɛ woanhwɛ yie a, wobɛkura no hwirihwiri. Wobɛkura no hwirihwiri kyerɛ sɛ nneɛma bi kɔ so a, ɛnnɛ no nneɛma bi nso a ɛyɛ a wɔn san nom nso no, ɛsan ma wɔn no yɛ nneɛma ma no boro so. Wei koraa deɛ ɛnneɛ saa tam koraa deɛ na saa nneɛma wei sei na ɛnhyɛ da mmaa Wɔn nya kɛseɛ nkra mmae. Na ɛnhyɛ da mmaeɛ. Nanso na anigyeɛ ne apɛtɛhye nso so deɛ na nka ɛyɛ adwuma. Ɛna saa tam nso na na yɛabɔ de no ahoɔden a ɛyɛ a wɔn nso so ɛtumi de ba. Nti nea yɛka ne sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no yɛnhwɛ yɛn ho yie na yɛnto yɛn bo ase na yɛnkora yɛn ano, yɛnyɛ secret. Asɛm bi wɔ hɔnom a ɛnyɛ wo nko ara wo secret. Wo maame nte, wo papa nte, w'adamfo nte, wo kunu nte, wo yere nte. Nya nya secret na woyɛ saa no dɛ Nyankopɔn so ɔbɛbɔ ho ban na biribi ayɛ kama. Meda ase. Yoo maa me nso so meda ase. Wɔfa. Ae awia yi deɛ makae asɛm paa kɔfa asɛm aba. Na ɛno no ne kyerɛ sɛ. Dabi dabi meka sɛ obi kura google. Eh, obi nim Robert Mensah. Eh, yɛse yɛfrɛ eh, bea bi a ɛbɔ hɔ bɔɔl Baba Yara. Baba Yara na obusa yɛn nkɔla yi a wɔn ayɛ ayesɛm yi a wɔn nam wɔn rekɔ bɛɛ sɛ ɛdeɛ nti koraa na eh, stadium yɛka Baba Yara a wɔnnim. Yɛn nyinaa yɛbɛto bi na yɛsua adeɛ. Deɛ yɛammɛto nso a ɛnnɛ yɛtumi ka ho asɛm. Maka sɛ wo din Yɛsɛwa no, ɛnɛ metra ase a na mehu sɛ ah, na Yɛsɛwa deɛ ɛɛ wokɔ me maame side a, me maame de Abena Sɛwa, me nua ba a ɔdi m'akyi de Ama Sɛwa, me first born ne maame ɛyɛ mfa no sɛ me yere a me ne di nka wɔ me first born, yɛfrɛ no Yɛsɛwa. Nti wo din Yɛsɛwa no deɛ Ɛɛ wɔ m'abusua mu. Nti menni wo ho agorɔ koraa. Bebree! Ɛna wosan yɛ me wɔfaase na wosan yɛ yɛɛsɛɛwaa. Nti wosan yɛ me yere, yɛ me maame, me nua aba nti afrafra. Nti na wohyerɛn no. Mm, ɛnɛ nso, ɛɛ buroni yɛ sei a na kyerɛ sɛ mu yɛ. Ah, woahohoro mu. Woahohoro mu nɛ, woayɛ ade. Ɛɛ yɛn, yɛnkyɛ Nana Pramso hene. Eh, Nana Saama hene, Asafo ahemfie, eh, Nana Manfo, Nana Esel, Fantefoɔ hene a ɔwɔ kuro yi mu. Eh, Nana baabi a mowɔ biara yɛkyerɛkyerɛ mo. Eh, eh, mo nkyɛ yi ma yɛn, eh, producers, eh, Kwasi ayi, deɛ ɔwɔ eh, ayi kurom yi. Ah, so, Kwadwo Space, Kwadwo baabi a wɔ biara kyia wo. Eh, yɛn sɛ asɛm a wɔka yi, ɛnnɛ yi, Wonni koko a wonka ho. Ghana wonni koko a wonka ho. Tama te sɛ wowɔ koko. Nti wotumi hu sɛ biribi si a, ɛno a yɛpɔn a yɛkɔ yɛsɛ nkwadaa bi atwerɛ awie a kyerɛ sɛ mfa nso wɔn awie sukuu. Na wodu Tafo G hɔ no na wosiane no. Traffic asi. Adɛn a? Ɛsɛ nkwadaa no awie sukuu na ɛfa ne fa no. Nnoɔma a wɔyɛ no mfata na wɔde abom. Allegation. Na mpanimfoɔ a ɛwɔ borɔno no so ɔpata nkwadaa yi. Kyerɛ sɛ deɛ ɔte aboboyam te aboboyam. Na aboboyaa baako, kokoa asɛm a yɛreka yi, akwadaa no a ɔretwe aboboyaa no, ne bo fuiɛ a ɔte si firi aboboyaa no mu. Sɛ wamfa anhyɛ sɛ gye o, sɛ dɛn o, ɛna ɛsan te firi. Ɛna kikiki maame bi a ɔno yɛ bodwobodwo ɔtɔn mo ɛna boboyɛi kɔ kaa ne nyinaa. Koko asɛm na yɛka nti na meka sɛ anyɛ adwuma nti nti na meka sɛ nɛ Ghana ha especially yɛ Kumasi ha wonni koko a eh wonka ho. Ba nipa bi nim sɛ koko yɛ agyapadeɛ ba koko nyɛ agyapadeɛ. Yɛ a yɛte atia yi, atare hyɛ yɛn o, baabi na obi ne wanto obu ase atare wobɛworɔ because sɛbe sɛbe obiara wɔ gyimi, obiara wɔ nyansa. Na ebi na obi na wo nyansa no boro so a na wato gyimi no mu kakra na ade ahyɛ baabi na wato ne mu because wanto ne mu a nneɛma a ɛkɔ so wɔ wiase no wanhwɛ yie a ɛde asɛm bɛba. Kyerɛ sɛ osua saa nneɛma no. Obi a ɔtie sompa nkɔmmɔ yi biara no, yɛsrɛ Yɛ deɛ yɛnni hwee yɛde bɛma wo oo, yɛnka nkyerɛ wo sɛ kɔgyaa wo yere, ɛne yɛnka nkyerɛ wo sɛ sei, na mmom yɛretu wo fo na wode atena wiase, ɛbɛboa wo. Sika no ebi nni baabi a ɔyaa. Maame ne papa no bi na wɔbɛkɔ no nyinaa nso agya ba ne ɛmu mma ɛna saa kokoɔ yi wɔn nni o. Asɛm no sii ara pɛ na wabu nkotodwe. Mekaa anim ha, mapɔn a ɛm sɛ na mereba adwuma. Aboboyafoɔ, nneɛma bi a ebinom yɛ nkɔ yie, woka no a agya wo na wadi w'atɛm. Boboya de bɛtwii me, ɔtwii me wieeɛ no, Na ɔgyinaeɛ na mekɔɛ na metuu ne key no. Afei nkotodwe kɔkɔɛ na mesɛ so ma ho. Moyɛ biribiara ne yɛka ne mo hagyae na modi a, ɔsɛ wasɛe me kaa. Me kaa na wode paint a ɔtwe no ɛyɛ seconds o. Nti gye sɛ yɛ spray ne nyinaa o. Afei na sɛ nipa sɛ amanfoɔ ni wa na sɛ obi de ne kaa twi wa mesrɛ wo deɛ ɛbɛyɛ a muntu kaa no nkɔ kokoam baabi na megyina hɔ a wɔn na adɛn a wɔn na adɛn afei obi na ɛka kyerɛ me sɛ masa deɛ ɛkɔ so ɛsɛ wotwa so na metwaa so na mede ne ki ne kaa kin ma no. Deɛ yɛpɛ sɛ yɛka nyinaa sɛ kokoɔ bi nti no na woka asɛm bi kokoɔ bi nti obi da dadua fie a wanto ne bo na owie no na waba na yie mehuiɛ nka metie yɛ sɛ wɔ asɛm mehuiɛ nka metie ɔfa lumba asɛm mehuiɛ nka metie maame asɛm yɛhuiɛ nka metie ɔhono asɛm asɛm nanso aka akyi yɛnyɛ agye no wawie yɛayɛ nua bɛrima bi a mmerɛ bi a atwam na ɔyɛ ɔdefoɔ paa yɛ obi a na ɔyɛ guy yɛfrɛ no yɛ aboaten ne yɛn nyinaa firi Asante Akyem Dwaaso Na Yɛaboaten bedi holidays bronya bi wɔ ne papa mma bi wɔ Kumasi ha. Asɛm yi akyɛ Jelly time bedi bronya sɛ ɔreba ne nuanom ne wɔn abɛ have fun kakra. Na na ɔyɛ aberante a na ɔyɛ pirimani. Na sika wɔ ne ho. Na wɔn piei. Na Yaa, koko asɛm a woreka yi, wɔn piei a wɔnam street so sei no, ɛna aberanteɛ bi ne ne girlfriend nso rekɔ no sɛ ah, Girl yi ɔkɔ yi deɛ, ɔne aberanteɛ kɔ yi deɛ, ɔsɛ obi a menni nipa ɔbaa no. Ɛna ɔsɛ no, mɛkɔ akɔhwɛ no sɛ ɔno a. Because ɔnyɛ ɔnyɛ Kumasi guy, ɔyɛ Nkran guy. Nti ohuu lady no a ɔne no sa, girl deɛ ɛbɛyɛ sɛ Lizzy ni. Nti ɔkɔɔ yɛ ara ɔpɛɛ girl no sei no, ɛna ɔmaa guy no excuse mpɛkyɛw. Nti girl no twaa n'ani so no so, oh, meyɛ sorry. Wosɛ obi ma me o. Ya, asɛm no ase ara ni. Aberanteɛ no a ɔne gɛɛ no nam sɛ wɔnte aseɛ sɛ wɔne ne gɛɛ nam na wabɛpere no hwɛ n'anim. Ɛdeɛ ntira? Not knowing sɛ sɛ hɔ ne ɛni area. Ɛne Kumasi asɛm, wɔ sɛ ha yɛ me area, nti wabɛtɔ mu yi deɛ. Kela wɔ hɔ. Yɛbɛpata aberanteɛ kiki, deɛ nti ɛna me ne me girlfriend kɔ na wabɛpere abɛhwɛ n'anim. Wo so menim na mmom ɛnyɛ ɔsɛ obi fa fa kyɛm da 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 saa aberanteɛ ne maame kɔ kwan so sika kakra wɔ fie na wɔn kɔ yɛ patapata no ɛma me namfoɔ nso ne nuanom kɔ deɛ ɛte yɛ ne sɛ bra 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 Ghana akɔfa sekan akɔfa sekan dwane dwane Yɛ anaa nim sɛ nipa sɛ mo nam bɛyɛ five anaa ten a ne sɛ obi de gu mo so a mo nyia mo nkɔ straight da ɛyɛ dɛn a mo ntɛm tete bia bɛ paapae na ɛnam sɛ ɔno na ɔne na nya nti ɔno na aberanteɛ de sekan no guu no so target yɛ asɛm a meka ɛnyɛ sɛ yɛse yɛ o ɛyɛ story a asi a meka ho bi ne ɛkɔsie madamfo no deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ Kikikikikikikiki ɔde agu ne so. Kwasi gya yi oo gya kyɛsɛ tirimudɛ ne kokoɔ ɛne kyɛsɛ wonim sɛ ebi wɔ fie nti kyɛsɛ borɔno nso hɔ ɛnɛ deɛ me ne wo kasa yi obi te amakɔ obi te bantema obi te tafo wɔ so ɔyɛ kela yɛka ɔka obi nka bi. Kikikikikikiki madamfo ne kɔ na ɔfaa baa bi wɔ fam. Because deɛ adu ne wahu sɛ emu ɔden eti ɔmo ɔtoo ne sei no akoa no to sika no ɔde abaa no agye saa na abaa no nso awu oh. Nti ɔto a na abaa no abu ɔto a na abaa no abu ebu ya ma ɛbɛka ketewa bi wɔ ne nsam eti tam a ɛdeda no hwɛ ne nsa ho sɛ ate sika no atwitwa ne nsa ho sɛ yaa ti last minute ɛɛ san saa na fo ɔde sika no wɔ ne koko ha. Sɛ ɔgyina hɔ nyinaa na mogya no ɔyɛ ne mu ma. Nti ɛberɛ a ɔde wɔɔ no wieɛ ara pɛ na aberanteɛ nso ho tɔɔ no sɛ ma wɔ ne sekan ɛna ɔkɔɔeɛ. Nti ɛberɛ a wɔn hyia sei no ɛna ɔka kyerɛ ne nuanom sɛ akoa no awɔ me sekan wɔ hɔ. Nti ɔka saa yɛ a ɔkɔ fam. Wɔn rush ne no kɔ hospital. Ɛdeɛ na ɛkuu no ɛsɛ aberanteɛ yi. Ei! Ɛdeɛ asɛm ni. Okay, ɛsi hefa? Ɛsi ɛsi ha. Nti mɛnyɛ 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 no kyɛsɛ amanfoɔ nso wɔ area hɔ nso de wɔn nsa kekaa boy no kakra nti boy no yɛɛ saa na yɛtwee bedsheet kataa n'ani sɛ wawu nti saa na ɛteɛ deɛ a ɛna ɔno nso de saa nkurɔfoɔ no bɛkɔ hospital akoa no ɔwɔ yɛadamfo no sekan no wɔde wɔn bɛkɔ police station nti ɔkɔɔ police station no ɛna ɛmaa no medical form sɛ na onim saman kasa na tumi nso bi wɔ wiase nti ɛkɔbaa saa no ɛbaa bi a Y'adamfo no wuiɛ, hospital koro ɔwuiɛ no, ɔhɔ nso na ɛyɛ dɛ yɛde hɔ medical form no maa na ɔreba hospital. Nti aberanteɛ no gye medical form no ɔde ba hospital no, ɛna ne namfofoɔ ne nuanom sɛ, ahaa, doctor, guy na ɔreba no, ɔno na ɛwɔɔ yɛn nua yi sika no ama no, ɔsɛ saa. Hɔ pɛ na doctor no frɛ police, na ɔsɛ mo ba mo nhyɛ mufti, na obi adi awu, na nipa no nso ɔba. Odu hɔ na ebusa no sɛ, Ɛɛ ne n'ayɛ ne sɛ na ɔsɛ nkurɔfoɔ bi na abɔ no na ɔkɔ hospital no. Ahaa sɛ wɔnim sɛ wɔnim sɛ wei na anwu. Enti kikikikiki ogyina hɔ na yɛsɛ twɛn no yɛba abɛhwɛ wo. Wɔte hɔ ara pɛ. Nti nkurɔfoɔ no baa ne ho frɛ dɔkta dɔkta ɛɛ polisifoɔ no CID foɔ no yɛaba o. Na ɔsɛ akwadaa na ɛte hɔ no. Ɔduru hɔ ara pɛ na wɔyi ayi kyerɛ no handcuff. Na ɔsɛ adɛn meba hospital no so no bɛsɛn me nkɔ. Wɔkɔɔ a na wɔyi ayi no bedsheet no. Na ɔsɛ wonim aberanteɛ ɔsɛ ae. Ɔsɛ wo sekan no ade wɔ no wawu. Kikikikikikikiki hwɛ o ɛnɛ asɛm wei a wode aba yi ɛboa paa. Aberanteɛ no yɛde ne kɔɔ jelly time yɛbua ne firing squad. Sika bɛn na ɛmpie? Saa time sika bɛn na ɔmaame mo ɛmpie ɛnyi ɛmpie sɛ nka ɔmpɛ sɛ ɔmo risk ɔmo gye ɔne ba no but no yɛbua no kumfɔ sɛ ɔnso deɛ ɔtwa sekan no ɔwu sekan no. Aboa sebɔ ho ɔden Ɛnna ɔwoo ne mma guu hɔ na ɔka kyerɛɛ ne mma sɛ, Monsu sɛ biribi nti mo mu. Aboa ɛyɛ ɔbɔfoɔ duu hɔ pɛ na ɔse, Saa su no, monsesa no sɛ biribi bɛti mo, because wiase obiara nni hɔ a biribi nti mo. Ɛhɔ ara pɛ, sebɔ baa na ɔbɛtoo sɛ ne mma no adane su no sɛ biribi bɛtumi yɛn. Na ɔse, Hwan na ɛkyerɛ wo sɛ sebɔ, agya sebɔ sɛ yɛnsu sɛ biribi bɛtumi yɛn? Wɔse, Ɔfaa he? Wɔse, Ɔfaa. Kokoa nti, gyata de mmirika rekɔkye ɔbɔmmɔfoɔ. Ɔduu ɔbɔmmɔfoɔ wɔ n'akyi te n'akyi kirikirikirikirikiri. Ɔtwaa n'ani a, Sebɔ na ayɛ ne mo ne mɔwerɛ sɛ wɔreto akyɛ no. Ɔtwee ne ho sei a na ne mɔwerɛ no kɔbobɔɔ borɔdeɛ a yɛatwam na ɛbɔɔ mu sei. Afei ɔtwe ne nsa na ɛntwe yɛ a ɔbɔ hɔ. Afei na wɔrebɛge bɔfoɔ sɛ ɔmmɛyi no. Nti deɛ yɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ kokoɔ tumi ma ntɔkwa koraa woreko na wo ho ɔden a woto bura a wotumi tɔ fam wolusu. Nti wiase no yɛmfa kokoɔ nto baabi na yɛnkɔ yɛn anim. Wɔfa, medase pii. Nation Bishop. Ɔbaa fɛfɛ. Ɛnnɛ nso so. Wode bi aba. Ae, makɔtan bi aba, na asɛm wei deɛ, hmm. Sɛdeɛ daa woyɛ no no, nea ade aba no. Mehia nyansafoɔ wɔ asɛm yi ho. Ti dan wei deɛ, ɛyɛ power house. Ɛnyɛ easy. Nti ka biribi kyerɛ yɛn. Ɛnnɛ awia TV biara so ɛfɛ. Wɔ ɔbaa kɔkɔɔ a ne kɔn abu atwitwa na oh, n'anim da hɔ. Ama TV bi ayɛ fɛ akyɛn TV bi. Nti no Nyame nhyira wo. Ne maame yafunu mu ɔfɛ. Ɔfɛ nko ama ɛnɛ wɔn no te yɛ wahwɛ wɔyi wɔhwɛ wɔ Facebook ɔno na te ɔsɛ hwɛ Facebook. Emu yɛ. Ɔhwɛ wɔ kɔn mu saa na ɔde akyerɛ nkwaku hwɛ hwɛ. Nti sɛ ɔmo no deɛ. Wo maame yɛ mu adeɛ fɛ. Afa wɔ ne ho. Nyame nhyira na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Yɛ sɛ ɔba serɛ so a. Ɛna wo so ɛnde ɛnokorɛ no. Na no no nti no. Ɛdan wei mu. Paa. Ɛnti ɔsɛ. Nnane so nnane so nnane so. Ɛmi de ntumi nane so. Nnane so. Nyame nhyira wo ne nea ɔde aba nnɛ. Ɛna asɛm a ɔde aba mu odu na ɔwɔ fa me hwene. Metua me ya. Nso agya. Yɛaka sɛ yɛbɛsom no deɛ, som kwan Me ara no so nso a. menim deɛ nti a atifi ayɛ wo kyerɛ sɛ nsɛm a ɛgu wo tiri mu no ankasa no, yɛ a ɛdɛn wo? Ɛdɛn me deɛ, ɛdɛn me Ɛti deɛ. gye wo yi bi ma yɛn Wobɛyɛ na dɛn? yɛpipi ma wo. Wobɛyɛ dɛn kakra nkakra. Me nuaba, asɛm a wode aba yi yɛ abufuo ne kokoɔ asɛm na yɛde kakraa bi reto so na yɛako akɔ yɛn anim. Wokɔ Twerɛ Kronkron mu a, Kristo a ɔbɔɔ ne wiase na ɔbɔɔ emu nnipa koraa bɔɔ yɛn kɔkɔ de too hɔ sɛ, Onipa, wo bo fu a, ma ɛnyɛ bɔne. Mma owia nnkɔtɔ w'abufuo so. Yɛdi adanseɛ sɛ abufuo a yɛnya no wiase nyina da no, sɛ woma no kyɛ pɛ, ɛwie wo bɔne. Nti yɛtumi nya abufuo de ka yɛn adwene ma yɛde biribi to yie abra ɛnna yie. Nti Nyame bɔɔ nipa so amfa abufuo amfra a, na anka ɛnyɛ. Because ɛtɔ mmerɛ bi a nea wo ba no reyɛ no, sɛ wo bo amfu koraa a, wontumi ntea no. Because sɛdeɛ wosi dɔ abɔfra no, sɛdeɛ ɔpɛ n'asɛm, a wahu na na w'ani agyeɛ no, sɛ abufuo ammɛwura mu a, wotwe abaa atwa ne to so ɔnyaa nea ɔreyɛ no, wontumi. Nti na Awurade de abufuo bɛkaa yɛn ho no. Na yɛn abibifoɔ ne nnipa ankasa a yɛwɔ wiase, yɛ abuse abufuo. Wo nua tumi gyegye w'asɛm ma abo mfuo, maame. Bra wo nka ano. Wo tiri a woyɛ w'adwuma kama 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 yi, woanhwɛ a deɛ ɔde wo kɔ air bɛtumi agyegye wo ama abo afu. Wɔresɛe adeɛ no, wɔresɛe no. Wo sere kura ɛnyɛ yie. Wo sere ɛnyɛ yie, wɔresɛe adeɛ no. Nti woka sɛ wobɛtwitwa abufuo so na ɛnyɛ yie, wɔ sɛ wɔka w'adwene kyerɛ na wokɔ. But nnipa nsua sɛ sɛ wonya abufuo a, yɛde ka yɛn adwene, yɛmfa ntwe sekan. Wonya abufuo a, yɛde pere ma adeɛ bi da baabi ɛda, yɛmfa nyɛ gidigidi. Sɛ yɛka sɛ yɛretu fo atwa abufuo mu nnɛ a, woahwɛ ɔhene bi bɛfa obi prɔt. Enti etwa sɛ onipa koro bo fu na ɔde n'ani kyerɛ manhyia de saa abufuo no kɔbɔ yɛn wura amanneɛ na yɛtwe ɔhene no asene no so na afei ne nsa tumi ka n'asase. Deɛ ɛka kyerɛ saa nipa no sɛ nnɛ abufuo deɛ mmoa a ɔbɛgyae abufuo no amanneɛyɛ no deɛ obi afa. Na mmom yɛnka nkyerɛ nnipa sɛ wonya abufuo a, wonim manhyia kwan no, woakɔ nana fie kɔte sekan sɛ wo na wabɔ wɔ kurom hɔ na wɔfa w'adeɛ nti wode kɔwɔ no, ɛno na yɛretu ho fo awia yi sɛ woanhwɛ yie a ɛde haw kɛseɛ bɛba abɛto w'abobow ano. Woanhwɛ a wobɛba na obi asi fie asi asase no so o, na woammu no nso asan akɔdi nsɛnsɛmmɛ. Nti wo nkɔmmra na nkɔkorabam na wɔbɛda akɔtwe manso. Kɔɔto koraa nso bɛbusa wo sɛ Dadaada na woyɛ dɛn? Ɛnso na onim sɛ yɛde wo akɔhyɛ aban koko mu. Enti yɛsrɛ obi a ɔretie se, menim obi wɔ me kuro mu a, maame abufuo nti, aduane ho abufuo o, wakɔ abɔnten a asɛ akora a wabɔ so, wabɔ so foforɔ a ɔdidi mpanimfoɔ bɛdi kakra aba ne nsam nti ɔtumi bɔ akɔnhoma koraa wɔ fie. Ɛna ɔmaame ayɛ nkwan na yɛkum akokɔ. Ɔreba na ɔtwe ne namfofoɔ boys boys firi abɔnten bae, wɔn atwa kakra. Nti wɔn twaeɛ wɔn baeɛ wɔn bɛdidi na ɔno akɔfa nkwantere, wamma ne maame ansɛe, ɔno pɛ sɛ ne namfofoɔ no enjoy sɛ Me maame deɛ. Ka ma ɔno nso asan abɔ akɔnhoma. Enti wɔsesa gu so ara na wɔyɛ yɛ gyae saa adeɛ no o, ɛntwe ne nyina ngu so na papa nya ne diiɛ na n'abufuo baeɛ sɛ me koraa mebɔ akɔnhoma nti na sɛ mede ahɔhoɔ aba na wɔmbɛdidi abɛgu me no ɛɛ monyae koraa yɛnkɔtɔ bi wɔ abɔnten. Maame akoa yi gyae aduane no hɔ de abufuo tuu ne moto, ne nnamfofoɔ atutu moto di n'akyi, ɔrete asi main road ma ɔne Timanka. Moto yi nsa wuraa n'akoma ho ha. Akora no ka gyaa. Namfoɔ miɛnsa a ɛte toɔ ɛde bi kɔɔ soro bɛsinaa fam, baako kookoo ma baako deɛ na ɔtumi wɔ alive ɔhunu adeɛ sɛ ɔntumi nsɔre. Yɛɛ sɛ ɔmo kɔduru hospital ɔmo baeɛ na yɛasie mee man no a abufuo wɔ aduane ho nti ɔse ɔɔkɔ akɔdidi baabi. Anka ɔnte ne maame ase na ɔnyi nam ne baako ɔsɛ mienu no na ɔnnidi. Ɛnɛ ɔbaatan te fie a wanu ne ho. Maame anu no wɔsɛ mama mbɛyɛ nni aduane yi nyina da. Mekɔka yɛ dɛn? Me ba aberanteɛ te sei mahwene ne sei. Megye di yie sɛ akoa no saman nso to ɔbɛka sɛ na me koraa ma na abufuo wei ama me nam koraa na nka ayɛ dɛn. Ɛma yɛ kuro mu bɔ nyanya paa wia ketee bi paa nnipa nyinaa yɛ sɛ bɔm kyɛ sɛ wɔnti adeɛ no ade ban ase. Sɛdeɛ ɔka nkurɔfoɔ bebree gu afiase a ɛyɛ abufuo wɔn ɔkorɔ no da hwee nsii da. Na ama obi testimony bi a na ɔredie. Papa bi a yɛgye ne deɛ sɛ yɛkɔbu ansa adɛn a, ɔse ɔne ne yere na ɛwɔ fie na ɛm sɛ wafa ne yere akyi. Nti ɛm sɛ na ɔne ne mpena no rekɔ baabi na watwa ne yere ntorɔ sɛ ɔbɛkɔ ayie. Nti ɔhyɛ da yɛ ogyaa ne phone bɛn na onim sɛ mpena sɛdeɛ wasi asave number no ɔbaa no bɛhu. Na ɔde ne ho awuro di mirika ɛreba abɛgye adeɛ no afiri ne yere nsam. Nti ɔbaa no ɔbaa nso afa sɛ ɔbaa no de rehyia no ama no. Nti ɔyi ɔyere ɔbaa no adeɛ afiri ne nsam. Ɔpia ɔbaa no a ne ti akɔbɔ center table ano kɔ na sei. Ɛtu mogya sei sɛ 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 yɛde ɔba ndu hospital wawu. Wokɔ kyerɛ mu sɛ na akyerɛ obi. Odu police station ɔsɛ na mɛgye me phone. Wo asɛm wei nti wogye wo phone a oyere ti gye me bae sɛ sɛ. Asɛm no anyɛ den nti wakɔtwe aban kuku mu. Owie wanu ne ho sɛ ne mpena no mekɔtwe yɛ dɛn. Maama no ankye me koraa na adeɛ wanidi matem anaa ne bo amfu me. Nti nneɛma abufuo yɛ no wɔ kurom ha no. Na maame bebree gyina nkurɔfoɔ bi nnwuma a wɔyɛ te sɛ Robert deɛ yi a woka yi. Saa mmerɛ wabɔ bɔ wagye dini. Enti wɔsusu sɛ sɛ wobɛka me a hafoɔ no nyinaa bɛtaa m'akyi. Ɛna ɛma nsɛm bi kɔduru saa o. Ɔbɛka sɛ me koraa magye din nti ɛwɔ sɛ wo mɛlo ma me. Woate asɛm no ase? Ɛno na ɛma saa nneɛma no bebree kɔ so o. Obi stardom baako a ɔnyaeɛ no, ɔpake kaa wɔ mfimfini no ɔgye nkyea. Polisini bɛka afiri ɔkɔ no ha. Woyɛeɛ a na ne boys asi. Boys no bɛsi na baako anya asɛm na yɛgyeli no na star no nam hɔ. Ae free. Obi fam a wanya nti adwuma a ɔwɔ mu obi mmue n'ano nkasa bio. Wɔ adeɛ no a ɔde di wo no nyɛ ɔbɛtumi ama yɛayi wo adi. Wotumi sɛ ɔnyɛ hwee sɛ wo ho yɛ no ahi kɛkɛ nti na yɛayi wo adi. Fame no ɔbɛgya wo abufuo a woanka nti ma nea ne no bɛyɛ de wobɛkɔ akɔwie afiase. Yɛbɛsrɛ yɛnsusu mfa nea yɛwɔ. nea yennim, nea yesusu sɛ ɛka yɛn ho, nea ɛyɛ a na ɛyɛ yɛn sɛ yenni hɔ a obi ntumi nyɛ ntiatia nkurɔfoɔ fa ahodie so, na ayɛ no saa a, ɛde abufuo nso bɛbrɛ obi amena atu anammɔn a wompɛ. Ɛkɔba no saa ma me, na ɛde oye no kɛseɛ aba sɛnea Robert yi bɛtu kwan a ɔkɔhunu nneɛma wei wɔ n'ani so. Saa mmerɛ abusua bɛbɔ wɔn nsono mu. Wohwɛ ne pikya a yɛde bɛtoo so yi a, Ɛnɛ wabue m'adwene mu kakra o. Wo wɔfa mebaa wiase akyɛ kakra paa na adesua mehwɛ na mepɛ saa. Baabi a ade me kɔɔ abranteɛ koraa ɛnɛ na mɛka sɛ mahu ne picture. Hwɛ bɛɛma serɛ paa a ɛsi fam. Wotumi sɛ na ɔwɔ bɛɛma nti na wagye ne ho di. Ɔwɔ height ɛna ne form no yɛ. Mese mehwɛ ne form no sei na makae m'akyiri ba Kwaku. Wate asɛm no ase? Ne form no yɛ nti wotumi sɛ ɔwɔ grinding na ɔde bɛyɛ adwuma no a ɔbɛtrɛ. Ahoɔden wɔ hɔ. Seesei nka abusua nyinaa kɔ koo. Ae, ɔmaame up to nɛ, sɛ ɔmaame te ase a ɔnte asɛm no ase. Ehu sɛ sɛ mawo me dehyeɛ paa koraa kama sei nɛ deɛ ɛdeɛn na abɛyɛ no, but asi. Nneɛma bebree yɛ nea akɔ so wɔ Ghana ha ne wiase a ɛwɔ sɛ nnipa bi de tu wɔn ho fo na afei wɔtumi koko wɔn anim nanso sɛ bɛyɛ dɛn na nnipa afa. Nanso menim sɛ wɔ platform kakraka yi a ɛyɛ Sompa Nkɔmmɔ yi, na ade w'ahoɔfɛ te dwam deɛ obi koraa bɛhwɛ w'ahoɔfɛ so abɛtie ama yɛn. Sɛ nnɛ mmarima wotumi scrolli ara nyɛ fɛ a na wawɔ so. Ahaa nti ɛno nko ara nti ɔmbɛkye ne yɛte baako Mese akɔ. dan wei paa yɛ dan bi a te sɛ yɛ bɛ starte program no a yɛnkɔ srɛ fire service na wɔn mo mɛ gyina gyina ha yi a wodeɛ mo nyina fam a ha yi a mo nyɛ nsuo ready Ee gya deɛ because nhye. mpanyinfoɔ a ɛwɔ ha no nsɛm a ɛfiri wɔn anum ba no ɛtumi hye studio no abusuafoɔ na mewɔ question bi bisa ansa na case no aba mahwɛ adeɛ biara wɔfa no mente aseɛ. Mmamu retwi pragea. Pragea no, sɛ woretwi a, wote mu sei na wo nan mmienu nka hyɛ moto no mu a yɛrekoro. Seesei deɛ ade no ayɛ sɛ style. Yɛn nan baako hyɛ ade no mu na baako da abɔnten. Mehwɛ a, mennim sɛ obi obi twi pragea na ɔhwɛ me a, ɔma me fila no. Woyɛ no saa no a, ɛma pragea no twi no ɛ ɛ kyerɛ sɛ ɛkɔ smooth, ɛyɛ akɔnnɔ. Watwi akyɛ. Kyerɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ experienced. Ɔno nso ɔyɛ senior man, ɔbaa mu akyɛ. Saa, saa na ɛkyerɛ. Madwene ho am sɛ ah, adɛn na ɛkwan kakraka nte sɛɛ, ade no wɔ sɛ wo protect wo nan so, kwabrane na da abɔnten baako na kyɛ sɛ ɔsan kɔ abɛn pe, adeɛ baako a ɔfa mente aseɛ nso wɔ Ghana ha nie, yɛkɔ no yɛn nyinaa yɛkɔ hwee nsi, pepepepepepepe yɛbɛbɔ abɛn ara ma obi pi. Sɛ ɔwɔ no ɔmmra. Saa na ɛno nso kyerɛ. Ɔba sɛ ɔwɔ no a ɔmmra ɔnni mirika. Ah, yoo. Sɛ ɔtumi de ne nsa baako koraa so nso wayi ne ti api wagyi mi ɔkɔ ne mmra nso te sɛ ɔretwi o. Kyɛ sɛ akokwa no. Na wadane half kakra ama sɛ ano nso wɔ ba. Nti yɛn na yɛdwene ɔmo ho nyɛ hu. Ɔna wɔn de wɔn hunu koraa. Ɛno ama ama no. Pragya Chinafoɔ yi ɔmo de asɛm bɛbrɛ yɛn kuro yi mu o. Hmm, meda ase. Abusua yɛnkɔtie case no ɛ, na ɛnɛ nso so ɛberɛ nni hɔ koraa, saa adagyeɛ nni kɔ so saa. Cases no yɛ mmienu. Ei! Ɛne ɛnɛ deɛ tɛm tola. Me wura, yɛ mo akɔ aba. Ya ɛna maame. Na me pa kyɛw wo mpom te sɛn? Eh, Nyame adom. Yɛda Awurade ase. Me na me ma makwan mu nyinaa ne m'abrabɔ mehu obi a wafu dwene a. Menim sɛ me ne ne bɛdi nkɔmmɔ awie ne masua adeɛ de aka me deɛ ho. Oh, okay. Enti woaba yi, panyinfoɔ so yɛ nim so yɛbusa. Ɛkwan so. Awie de bɔkɔɔ. Eh, Obi agye me sika sɛ ɔde me retu kwan. Na ewi aseɛ no asɛ wayɛ me 249 kakra. Obi sɛ ɔde me retu kwan na wantumi amfa me ankɔ. Sika no asɛ mente ne nka. Nti meyɛ no sɛ nti m'asɛm m'asɛm nyinaa ne sɛ mede bɛfa fidie so ama no na sɛ ɔte me nka a na sɛ wamfa me sika ammrɛ me a ama ɛtu ankɔtwe deɛ ɛtwere a mɛtu nso anammɔn bɔne. Ɛna mese mede bɛdan mo. Nti nti mede ba bena te me nka na nti m'asɛm nyinaa no oh ɛnkyɛe na mempɛ sɛ ɛbɛkyɛ nti na metu ho na wɔn ntɛm no. Meba nya abotrɛ mate wase sɛ wopɛ sɛ woma no wiase nyinaa di wadanseɛ sɛ wobɛkae ɛna wantie na biribi bɔne bi ayɛ dɛn asie mate wase na saa asɛm wei wohwɛ a ɛdi mfie sɛn? Oh ɛbɛn sɛ ɛɛ. Boso na nawɔtwe na nawɔtwe mmiɛnsa mu ara ni. Mm, ne ɛkyɛe. Ɛɛ nti na sɛ mempɛ sɛ ɛbɛkyɛ. Na ɔde ɔso ɔde wo kɔ he? Okay, me ara na me meyɛ me sɛ merekɔ Australia. Ɛhɛn, ɛna me ne no kɛkaa ho asɛm. Ɛna ɔma me bɛ bɛhyia Nkran nti yɛkɔɔ Nkran yɛkɔɔ Australia embassy. Wo ne ne nyinaa? Me ne ne nyinaa yɛkɔ yɛkɔyɛ Australia ɛkɔyɛ fingerprint. Wɔn mo take photo. Nti take photo nso wɔn yɛ ɛhɔ biribiara wie wɔ hɔnom no. Ɛna ɔgye me passport no ne ɛyi sɛ deɛ aka no yɛ ɔno n'adwuma. Nti nti deɛ ehia na ɔma me ba efi ba bɛyɛɛyɛ no. Saa time no ɛsɛ wagye wo sika bɛyɛ sɛn? Dabi dabi na ɔnya nyɛ sika no. That time na ɔnya nyɛ sika. Nti sɛ ɛɛ wɔn take photo no wie yɛ biribiara wie me firi efiri embassy hɔ no bɛgyina me hɔ no no. Ɛhɛn ɛna na ɔ ɔka sikasɛm na me sɛ okay. Mɛsɛnde bi ama no. Enti mesɛndee 8,000 maa no. Mamfa anhyɛ ne nsam. Ɛna afei nso. Sɛ 80 million ka ne nti sika. Aha, 80 million. Ɛna deɛ ɛɛ tam a ɔka sikasɛm no, na na mepɛ biribi. Enti mema de sɛ mfa sika no nhyɛ ne nsam. Nti meyɛ sɛ mekɔ a mɛsɛnde bi ama no. Mekɔdu fie a mɛsɛnde bi ama no. Ɛna ɔsɛ o deɛ saa deɛ no deɛ ma memfa me namba foforɔ ɛma wo. Ɛna ɔmaa me namba baako. Ɛna menya adwene sɛ mesɛ ah akoa yi, ɔna okay na na mede megyeeɛ. Ɛna ɔsɛ ɔyɛ sɛ ɔyɛ sɛ mensɛnde si ɛno no so. Na kyerɛ sɛ mesan de maa no. Ɛna medi kan frɛ, number a mede frɛ no no nso, menyae a mede frɛ no no no, ɔdi kan ka kyerɛ me, medi kan ne no di ho nkɔmmɔ no, ɔka kyerɛ me sɛ, oh, akyɛ koraa 2 weeks. Two, two, akyɛ koraa 2 weeks, 2 weeks tie, fi 2 weeks kɔ deɛ. Ɔne Australian ambassador deɛ. Kyerɛ sɛ ɔmo di agorɔ nti ɛnkyɛ. Akyɛ koraa 2 weeks. Nti mesan ne kɔkɔ hyiaeɛ no nso, ɔsan so kan, yɛkɔ embassy hɔ no nso, yɛfiri embassy hɔ no nso ɛsi abɔnten no, ɔsan so kan sɛ 2 weeks deɛ. Ɛmpa ho nti me menyɛ ahoboa. Nti ampa nti 2 weeks no ɛyɛ bɛba bɛduru na ɔfrɛ me sɛ menyɛ asomboa na ɔno nso ɔgu so a ɔyɛ that time no ya ya mafiri embassy hɔ maba mɛyɛ so me passport no so abɛkɔ hɔ no mu a ɔse ɔgye visa no dendenden na mesɛ mate wode wowie a nyɛ den. Afei wɔsan frɛ me na wɔse ɛɛ ɛka ne sɛ ne nsa ka visa no nti nkurɔfoɔ bi nso ɛbɛkɔ nti mo mmɔden ara sɛ me biribi antɛntɛm na me ne wɔ na me ne wɔn akaka akaka ho akɔ ɛna nso okay nti wɔsan request sika ɛna nso me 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 send me me ma no 2002. Ɛka ɛyi ne ho. 8000 no. Nti na ɛsɛ ayɛ 10,000. Ɛda 200. Dabi me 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 send me nka no 220 million. Ah saa 22,000. 22,000. 22,000. Ɛhɛn, ɛna meyɛ no sɛ, deɛ aka no deɛ. Meba, meba, 8,000 no kɔ, wadi kan ama no 8,000 no, ɛna akyire no ɔsɛ yɛ wo biribiara ntɛm na deɛn deɛn no yɛnkɔ na deɛn deɛn na ɛkɔ wie ɛyi, Ae, sɛ, sɛ, 22,000. ɛhɛn, deɛ ma 22,000 no ɛbrɛ mu no, ɛno yɛ plane ticket. Wɔyɛ sɛ o, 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 otwa ticket ama me. Aha, o, Na plane ticket no ɛtumi duru saa? Ɔse, o, o, dabi sɛ na, wohu sɛ na mede ne ka. Process no. Process no ne adeade no ne ka ɔkya ne adeade na me na me de ne ka ne adeade nti wɔ sɛ ɔde bi twa tikiti ama me nti fine me me pene so na me de me de. Meba ɔne wo yɛ saa nhyehyɛeɛ no nyinaa no ɛfiri first time wo kɔ a wobɛgyee ne dii sɛ ɔde wo bɛtu kwan no moyɛ nhyehyɛeɛ no ɛka no na ɛyɛ sɛn? Okay ɛka no nyinaa kɔ kɔsii ɛɛ. ɛɛ ɛɛ mɛka sɛ 800 million. Ne sɛ 80,000. Ɛhɛn saa na ne kɔkɔ yɛ. Ɛgya Ghana ha woyɛ adwuma. Ɛna ɛna meyɛ ne sɛ. Meba Ghana ha woyɛ adwuma bɛn a wɔ sɛ sika. Mepatwo 80,000 no no. Bra wɔ anim nyɛ saa mic. 80,000 no no. Meba Ghana ha woyɛ adwuma bɛn. Okay, mi ankasa ankasa no matena kwantuo mu da. Ɛna biribi nti meba Ghana. Na wɔ hefa? Na wɔ Holland. Okay, na adɛn nti na abaa Ghana? Ah, wohu sɛ nnipa no a wɔde me wɔde me kɔɔeɛ no, ɛno na asɛ na menni baabi ntena na asɛ akɔyɛ na na ɔnhaa me but yɛkyee me san de me bae. Ɛhaa, nti meyɛ no sɛ nti mebaeɛ na mu na mɛsɛ no mɛsan so akɔ a. Wobaeɛ di sɛn a wosan try sɛ wokɔ Holland? Oh, akyɛ bɛ 8 years a wɔsɛ sɛ 7 years koraa ba. Na sɛ wobɛhome so. Ɛhɛn, bɛhome so. Nti wobaeɛ no, na ɔyɛ adwuma bɛn a wotumi gada saa sika no? Ah, sɛ mebaeɛ no na sika kakra da hɔ. Ɛna me nua me nua nso me nua bi nso kyerɛ adeɛ. Wɔn nso yɛ sɛ wɔn nso ɛbɛboa me. Ɛhaa, wɔn nso wɔn nso ɛbɛboa me. Na ɔkeka ne nyinaa bɔ mu. Na ade maa yɛfrɛ ne sɛn? Wɔde ɛɛ Daniel Kwame Agyapong Ofori. Edin a ɔde maa me no no. Ne hɔ no ɔyɛ travel and tour. Ɔno ne hɔ ɔyɛ travel and tour. Yɛ a ɔmfa ne sɛ ɔwɔ office. Ahan ɛna kɛsɛ wɔde me sɛ yɛsan kɔ Australia yi hɔ no, embassy hɔ no. Ti ne office na ɛwɔ hefa? Ne office no ɛwɔ ɛyi ɛhɔ de sɛ Kwabenya. Kwabenya. Nkran. Akra. Nti no maame mi sa wo ne ne di nkɔmɔ no ɛdi how many years? Dabi mi di nkɔmɔ no yɛ 3 months, years mai, years mai. Meba nti 3 months no wofrɛ no a wɔfa. Ɔfa da biara. Dabi time a na menya mpɛ sika no ma no deɛ mefrɛ no a na wɔfa. Baa mede sika no 22,000 ɛkaa no ɛkaa ne nsa no ade kye a mefrɛ no na kɛsɛ ɔde me ne phone. Firi saa time bɛsi nnɛ. Ɛbɛsi nnɛ. Ei. Firi tam ɛbɛ nyinaa ɛbɛsi nnɛ mefrɛ no a wɔmfa. Ei. Ɛna mesɛ okay fine. Na bɛ meba wohwɛ na n'ani afi anaasɛ bi a ɔyɛ wo ti pɛn so. Ah wanyini wanyini ma mankyɛ na me ne bɛyɛ pɛ. Okay nfa sɛ ɔno no wɔn sɛ meyɛ korokoro ɔno no wɔso me mu odu me mu odu kakra. Sika wɔ ne ho nti. Eti sɛ ha but ne mfim na mi nim but mehwɛ na wankyɛn me abi a me ne bɛyɛ pɛ na me nka ne sɛ. Na wɔn na ɛkanfo ne de ne ma o. Okay no no kwasɛm sɛ mefa ne ba no wɔ TV so. Na wɔn yɛ advert ɛyɛ advert ɛna deɛ ama maa bi no nso ankɔ first one na mekɔɔyɛ no hɔ saa Holland hɔ no. Ɛno no ɛyɛ advert saa na me me nya mefa no TV so saa ɛna ɔde me kɔɔyɛ. Ɛna me nua baako nso ɛwɔ Qatar, ɔno nso ɔfaa number no wɔ TV so but wɔn de no kɔɔɛ. Ɛhaa nti me san nso ehuu wei sɛ sɛ wɔn ka no nti ma m'adwene ankyerɛ me sɛ Wɔbɛyɛ me haa, na kyerɛ sɛ saa na kɛ nso kɔkɔ yɛɛyɛ. Nti da etwa to a wo ne no kasaeɛ koraa yɛ da bɛn? Oh, etwa to a, meka sɛ bɛyɛ, me na meka sɛ mesan de sika no maa no no, meka sɛ naawɔtwe mmiɛnsa mu na mede sika no maa no, naawɔtwe mmiɛnsa mu ara ni. Yɛ a wɔmfaa wo kɔɔ da. Da, mfa no sɛ me meda a ɛreba yi, me meda me meda a yɛdi anim a ɛreba yi, na bosome, menka no saa. Nti agya ɛsei anka wokɔ Holland a anka akɔpɛ adwuma ayɛ? Australia, sɛ de ka mekɔ. Australia, anka akɔpɛ adwuma ayɛ? Ɛhɛn. Adwuma bɛn na anka akɔyɛ? Deɛ saa no, wohu sɛ ebi aba ɛyɛ na adwuma ka ho. Mede kan bisaa no sɛ adwuma ka ho ana na ɔsɛ adwuma ka ho na ɔsɛ mempɛ visa no nko aworɔ mepɛ deɛ adwuma ka ho na ɔsɛ wɔ ebi wɔ hɔ ɛde adwuma wɔyɛ nti ebi wɔ hɔ ɛna ɛkɛsɛ na ɔsɛ adwuma ka ho sɛ ma no charge me saa ɛna ɔsa ka kyerɛ me sɛ ɛna ɔsa ka kyerɛ me sɛ sɛ adwuma nka ho deɛ a Ɛno deɛ ebi a ɛno ɔbɛgye me ɛka ne sɛ 30,000 sɛ visa road nko ara. Ɛhɛn ɛka sɛ me ara na me sɛ dabi mempɛ saa me mepɛ deɛ adwuma ka ho ne adeade because madi kan akɔ bi nti wokɔ wanhwɛ a wokɔ na wagya adwuma anyɛ a ɛhɛn ɛno kɛsɛ maa no kaa sɛ ɔbɛgye saa wei no. Ɔkyerɛ w'adwuma pɔtee ɛda hɔ ɔne ɔne wo kɔ akɔyɛ. Oh adwuma deɛ ɔbɔ bɔ bebrebe bi so ɔbɔ bɔ bebrebe ɔse ɛɛ menka ne sɛ ɔse ɛɛ store wɔ hɔ farm ne adeade ne kɛkɛ bi ɛhɛn. Wei deɛ w'adaworo ma agya m'ani nsa wo. Oh kasa. W'adi mfie sɛn? Mewɔ 45. Oh I see. W'ani afi wo nnya akwan. Ah mewɔ 45 years. Ɛna ɔno pɛ sɛ ɔde wo sekan dwa nankasa. Oh. Nti sɛ sɛnea w'agyiga yi na woreto ne nkra a, nkra bɛn na ade bɛto no? Oh meka kyerɛ no sɛ ɛɛ sɛ ɛyɛ biribi koraa na asi a. Wɔ me sika no maa no nkyɛe. Enti sɛ biribi na asi na ebia mente ne nka a, ɔma mihu adekodeɛ nti a asi na ɔma mente ne nka. Nanso sɛ nso ɛyɛ ne boapayɛ paa sɛ wɔ sika na wɔrefa adi ɛna wahyɛ da adum ne fon a, ɛnneɛ wanhwɛ yie a mede no bɛkɔ mɛbɔ no dua. Meba, wode no bɛkɔ ɛhɔ no? Ah, mede bɛtu mede bɛkɔ ɛyɛ aduabɔ kwan so. Sɛ sɛ mpɛ sɛ meka. Na wobɛka sɛ mede no bɛkɔ aduro. Aduro so, aha saa. Tietietie. Agya na wokɔ asɔre? Me me mekɔ asɔre paa. Ɛwɔ he? Me me anoma nyɛ meyɛ presby ni. Ei! Ah me mekɔ presby. Agya na presby foɔ nso ɛsɛ mbɔ dua. Agya kasa bi a anibrɛ na aba no wɔfa ase asɛm na aba. Na wo gyiga yi presby cape agu hɔ ayi wo ho afiri kwae mu Maame adi ei. akataba akɔku obi. Maame ei wonim sɛ Ghana ha se na ankasa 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 no wɔho. Ghana ha se na yɛwɔ no. Eduabɔ deɛ. Nnipa no wɔnim sɛ duabɔ no wɔ hɔ a wɔyɛ adeɛ a wɔyɛ no yɛbɛbɔ no dua nso deɛ ɔbɛyɛ ama yɛabɔ no dua na ɔbɛyɛ. Na ɔbɛyɛ gye ɔte dua. Ahaa wate aseɛ wɔnim Ghana ha obiara ntumi obiara obiara nni hɔ nom a ɔbɛka sɛ Ghana ha wɔnnim duabɔ asɛm. Ɔwɔ 5 years ɔwɔ 18 years 15 years koraa 10 years koraa wate duabɔ asɛm. Na agya sɛ wokɔ asɔre no bible nso kyerɛ mu a ɛmfa Awurade wo Nyankopɔn wo wura akyi nkɔ baabi foforɔ biara na agya no adɛn na ɛyi sika sika yi nti wofa wo wura akyi yi. Ah sɛ ɛna meka sɛ. Wo wura ɔnyɛ ne ntɛm. Ɔno deɛ ade adekodeɛ a asi kwan yɛ nti ɔma mente ne nka no ɔma mente ne nka sɛ biribi na asi kwan a ɔma mente ne nka. Question agya wo nya no wo wura ɔkye slow dodo ɔfa ne bo ɔto ne ntɛm. Oh ɛnyɛ sɛ ɔfa ɔfa ne bo a ɔnto ne ntɛm megye Nyame di paa Nyame wɔ hɔ so wate aseɛ nanso wahyɛ da pɛ sɛ ɔyɛ saa sɛ wate aseɛ wahyɛ da. Nti wo nso wobɛhyɛ da mɛhyɛ ayi wo nyame asi hɔ akɔ akɔwura abosomdan akɔku no. Ɔpɛ sɛ mehyɛ no da na mehyɛ mehyɛ da na nso meyɛ saa ma no saa na ɔpɛ. Nti wowie saa na wobɛkɔ akɔsrɛ bɔne fakyɛ. Agya nkɔmmɔ a me ne wo di m'ani abere agya ɛnyɛ sɛ bi a. Saa na ɔpɛ nti sɛ ɔpɛ saa nso mɛyɛ no saa ma no. Deɛ ɔpɛ no wobɛyɛ ama no. Saa na ɔpɛ. Agya ɛneɛ bɔ ne din mepɛ sɛ nka yɛfrɛ no na sɛnea woka sɛ wonte ne nka no. Ne din de Daniel. Me ba, bra w'anim. Da. Bɔ ne din na fa wɔn ne no toa so. Daniel Na Kwame. afei yɛntwa hɔ no mfa nto wiase nyinaa na wiase nyinaa nhu. Daniel Kwame Agyapong Ofori. Ɛhɛ, saa na yɛfrɛ no. Ne company no nso, ne nyinaa, ka kyerɛ yɛn. Ee, company no deɛ, ɛhɔ deɛ me werɛ fi ne din no. Ɛno deɛ, ɛno deɛ me werɛ fi din no kakra. Agya, na ɛnna dua no, sɛ wokɔ a wohunu bɔ. Ɛno deɛ me werɛ fi ne din no. Wokɔ a wobɛyɛ dɛ ahunu. Dua deɛ wobɔ a, sɛ nka company no ka ho. Me werɛ fi me werɛ fi din no. Ɛnneɛ wo deɛ to ne wɔn neɛ na afei. Ae nti sɛ ɔte me nka a, mesrɛ no ɔmma ne ho nyɛ ha na ɔnsɔ ne phone na ɔmfrɛ me na ɔnka deɛ ɔbɛka nkyerɛ me. Sɛ mefrɛ no a menya no, makɔ hɔ nom nso mekɔ hɔ nso a wɔatoto no ayim, wɔato no yɛato wɔato no yɛka no sɛ ne mu. Wadwane, wawu, Menya no. adwuma no agu nneɛma mmiɛnsa. So ɔho. Me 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 menya no. Eti m'asɛm no no. Kɔkɔ Sakyi, case yi, woatumi abɔ mmɔden ara afrɛ papa yi ama yɛahu nea ɛwɔ mu? Anaasɛ yɛn try baako bi nhwɛ, ebi a na yɛyɛ ti ayɛ yei na agya wafa na yɛatumi anya ne no akasa, option no yɛnhunu. Mm, ya eh, aberanteɛ no, ne phone no deɛ, Kofi Dankate fidie no ayi no, wadum no. Wadum ne phone. Wadum no, ɔn sɛ Eh, saa asɛm wei da biara ebi taa ba. Na ɛyɛ me dɛ sɛ wobisabisa ɔpanyin yi sɛ ɔkɔ asɔre bɛ yi. Ɔsɛ ɔyɛ presbyni. Na mentumi nhu deɛ nti a kurom ha ebinom ka sɛ woka duabɔ asɛm a sɛ wodeɛ wodeɛ wiase aba a wobo nsam no. Bo bo nsam a. Ɛsɛ wobɔ dua yɛ bayifoɔ. Woyɛ deɛ bɛ bayifoɔ. Papa wei wakyɛ. Na me koraa wɔba ha yi koraa hyena pono koraa rɛ mu ase wagya no ase a. Ei! Oh, wei, yɛ, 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 yɛ ha no, yɛ ha, yɛ ase ha, yɛ mmɔ dua. Pa, Dabi, papa wei wie a. Kɔkɔsakyi n'ano yi ara, ɔkyea me asomasi, wakɔ akɔkye no sɛ yɛmfa no ntom. Ah. Woanhu akora nwɔbɔ. N'ano yi ara, papa yi asɛm yi sei so, worekyerɛ no duabɔ kwan, ɛno nti wogyaa salvation kɔku nipa. Ya. Afei deɛ nan so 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 awia yi a. Ya. Producer. Ya. Wo kɔ salvation yi wo bɛka sɛ oh n'ano deɛ no m'ano na ɛfom yɛ. Aye. Wo nsa nsi so dwam. Me nsa nsi so biom sɛ papa yi wakyɛ nipa bɔne di watwa sekan wɔ wo sekan ano. Eti papa no wayɛ n'adwene sɛ wonim sɛ me frɛ no no ma mahɛ da mahɛ da store ne number mafrɛ no whatsapp Wofrɛ a, wadum no ankasa. Na wonim deɛ ɔyɛ, ɛwɔ mu ara na wabɛsɔ baako. Na wabɛhwɛ update no deɛ, saa deɛ sɛ obi rehwɛ no a, papa wei nka n'akoma nto ne yam. Nyame yɛ adom a Adwuada. Wote aseɛ? Ɛ, Memenda yɛde Mary kɔ, yɛde ne kɔ ɛɛ, Nkɔkɔɔ. N'adwuma no nti no, me yɛkɔ Nkɔkɔɔ. Mɛba bɛduru Memenda no na anadwo no ara, papa wei, Kwasiada kora sɛ me mɛgya asɔre. Kwasiada anɔpa, papa wɔ nhyia, mede ne kɔ antoa. Nana Kakari mekyia wo. Nana Kakari mekyia wo oo tɔn Nana Kakari. Ɔno na te antoa nya ama hɔ. Nana Kakari baabi a wɔ bia mekyia wo. Ah ya mese Nana Kakari mekyia Nana Kakari. Ɔno na antoa nya ma ɔte ho. Papa yi bi a ɔsɛ ɛkɔdwen ho. Ɔkɔdwen yɛ ho. Ɛ wɔn amo no kora me mɛbɔ papa wɔ dua. Ah mese wɔn amo no dua nsi a me meyɛ dua meyɛ dua IGP. Me ne meka kyɛ wɔ plain. Because ɔma wɔn amanfoɔ binom a ɛ ɛ ɛ ɛde saa nneɛma wei yɛde nnipa bi tu kwan Dubai koraa ne agye obi sika 70,000. Mununu nkanea ne machine yɛ Ah sɛ. me se ya Me me ba sɛ paa me bɛsɛ ba bɛm fo. me se papa ne paa me bɛsɛ ba Na bɛm. sɛ wo bɛyɛ duaba a yɛnunu nkanea ne yɛ Me se papa wei wakyɛ yɛ wie a yɛayɛ aseɛ hanom ɛno deɛ me gyina ha na mema aberanteɛ wei bɔ dua a me adwuma koraa bɛtumi ayi madi. Yɛwie a, yɛfiri hanom kɔ a, sɛ anwea ha, ɛnyɛ Sɔpafoɔ nko ara dea. Akyire ha nyinaa no yɛ sɛbsɛ obi nso asase. Me na wɔbɛgya me abɔ no dua. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ papa no, ɔnyɛɛ n'adwene sɛ, wonim sɛ me ne no kasa nsieɛ no, meyɛɛ voice note maa no no, ɛbɛyɛ one hour wammɛhwɛ o. Ɛbɔ bɛɛ bɛɛ 12:30 hɔ kɔ no, na wabɛhwɛ. Owie na ɔdum ne phone. Enti ɛwɔ sɛ sɛ papa no, ɛyɛ boapayɛ na ɔpɛ sɛ ɔde wei ɛde ne fa so. Papa yi nka wɔsi yɛnnya ne picture. Wɔnyɛ ne picture no. Mentwa no. Ɛno nti ɛna me ne mekyerɛ sɛ papa yi wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛbu ne kwasea. Sɛ kɛmfrɛ no ne yɛnyaa no a, nka menim kwan a yɛbɛfa so nti me ma bɛyɛ producer yi deɛ menim sɛ Panama Members no obiara bɛka n'adwene. Nyame adom a Ɛdwoada anɔpa na Sunday mesisi asɔre no magyae. Mede no bɛkɔ Antoa Nyamaa baabi a Nana Kakari wɔ. Hɛ, picture no ɛho nhia. Sɛ ne din no ɔbɔ no Daniel hwan hwan, yɛde bɛgyina Daniel no so, ɛyɛ dɛn a Kwame nni hɔ a Kwadwo wɔ hɔ, yɛbɛgyina Kwadwo no so de ama aberanteɛ wei. Na ɛte sɛ bi asi da, soa me bi sie. Nafu tɛnn na ɔbɛbaa ha, yɛwie a ababaawa no nso gyee sika no, ɔsan, ababaawa no ɔbɔ nnua wie a Kwame wuiɛ no, aberanteɛ bi yɛfrɛ no Essien, na ɔyɛ, ɔwui wɔ Soame. Ɛyɛ wo deɛ ɛmfa production. Eti deɛ ɔwɔ ne sɛ yɛn number no yɛ 0509. Ɛɛ deɛ ayɛ no deɛ. Ayi wo deɛ si ɛha no obi afrɛ me ɛɛ obi afrɛ me kɔkɔsakyi bɔnsam mepɛ. Maame Si a obi afrɛ me. Yesu ba a wo nkɔ bi. Ah wo deɛ mepɛ ah mi nkɔ bi koraa mepɛ. Maame ei me ba anɔpa na anɔpa na me ba ha. Bra w'anim. Anɔpa na me ba ha me koraa ma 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 sɛ nka me ba sɛ di hɔ nom o. Ka me bɛpɛ baabi a yɛbɔ dua no straight sɛ nka sɛ nka ɔmfa me nkɔ straight ɛna ɔno na kɛsɛ waka sɛ dabi yɛmmra ha na ɔdwo makoma nti mefa dɛ na nka anyɛ ha kora na ka meba bɛtena nti ɔno na kora na ɛkyerɛ me kwan sɛ dabi mɛtena ha. Tumi nkasa, wo deɛ yɛ wa yɛ ka nkasa. Yɛn namba no yɛ 0509. 0509. 438. 438. 507. 507. 0509. 0509. 438. 438. 507. 507. 0509 bio. Sɛ obi a ɔwɔ case bi anfra ahoma yi. Saa namba wei. 0509. 43. 438. 84. 507. Ɛɛ mɛ nkɔfi sɛ mi si ayi. Meba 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 yɛfa ne 33. Okay. 0509. 438. Okay. 507 another production line wɔ hɔ a. Yɛtasa de aka ho. Aka ho. Ɛno yɛ 0509. 0509. 43. 43. 84. 84. 84. 84. Mesɛ wo enye lotto number. Obi a wowɔ haw, wo amanneɛ, deɛ woyɛreɛ, kɔmfo bi agye wo sika, sɔfo bi adaadaa wo agye wo sika, ɛnɛ TV a abɛɛfo TV aba so a, lotto yi sɛne ma me nsɛnde, kɔmfo bebree na abu amanfoɔ. Wo deɛ deɛ hia ne sɛ wobɛnya nipa korɔ no ne mfo nyini kɛkɛ. Bɔ mmɔden na fa bra kookoo sɛm. Wowɔ fa awu, papa awu agyapadeɛ, wowɔ fa obusuani bi pɛ sɛ ɔgye agyapadeɛ no firi wo nsam. Ne nyinaa yɛka ho asɛm. Bɔ mmɔden na fa namba no. Ɛkyena nɔpa nonsia kokrokoo nie wɔ ha. Ɔn sɛ ne mbaeɛ no mada. Mebɛduru ha ntɛm because amanfoɔ haw nti ɛna maba ha. Nti ɔmo mfa mmra na ɛntumi mmoa ɔmo. Sisiɛ sɛ wopɛ sɛ me din no wopɛ sɛ wofrɛ me na megye so yie a, frɛ me kɔkɔ bɔnsam dua. Ae woba a obi a wodeɛ wɔ haw biara fa bra. Wo maame hu sɛ siɛ yɛ a. Ae. Wo maame fie wobɛwura hɔ bio. Ah me nwura hɔ bio sɛ. Sɛ wo maame hwɛ a ɔse ee me bɛn na eku ne. Na me koraa me me ba koraa no me ba wo saa me a mɛbɔ dua kum. Kwati me se me deɛ wɔ no ɛyɛ kɔkɔsakyi bonsam duabɔ. Wo deɛ wo a wo haw no wo wɔ ha ne yɛn di koraa no a wo deɛ wo ba no ankɔ koraa na wobɛnya baabi ada. Bra na fa w'asɛm no bra na ɛyɛ sompa nkɔmmɔ yɛ deɛ yɛbɛtumi aboa wo baabi ani hɔ. Meda ase. Me nso so me da ase. Case number 2. Mame mepakyɛw mepakyɛw eh nipa no mema no nawɔtwe pɛ. Ei! Mema no one week. Nti sɛsɛ aha no deɛ announcement no wabɛyɛ ne ha o. Ahaa sɛ ɛbɛyɛ a obiara mema no one week pɛ. Ewiase nyinaa nhu sɛ wobɛkae. Wɔ one week. Nyɛ sɛ wofa akyire de kɔ kurom. Mema nawɔtwe me koraa me koraa nka mekɔ nnɛ yiaa ɛna papa yi yɛ no sɛ daabi menya abotere. Mate. Na nka mepɛ nti mema nawɔtwe pɛpɛpɛpɛ. Mate. Nti na nawɔtwe nso a mesan bɛtena bio mabɛhu papa yi na me ne no akɔ. Koku no. Bi mfɛ nti ankɔ. Ti presby no saa no bɛsan akɔ. Nipa no saa na ɔpɛ nti mɛyɛ ne saa ama no. Na woyɛ ne saa wobɛkɔ wobɛsan akɔ presby anaa woagyae permanent. Ei! Abusuafoɔ na adwuma yi deɛ me deɛ na me sɛ ɔmo nunum kanea ne ɔmo ntutu mfidie ne ɛnsrɛ mpanyinfoɔ sɛ ɛnɛ deɛ yɛahoro me so. Ɛnsɛm wɔ wɛɛde. Katakyie, yɛ mo akwaaba. Mpakyɛw yɛn na. Na ɛte sɛn? Nyankopɔn adaworo ma mpakyɛw me ho yɛ. Yɛda Awurade ase. Mepakyɛw wobɛ w'anim kakra a ɛbɛboa ma mate wo nka yie. Okay, okay. Awia yi, deɛn na ɛde wo aduru ha yi? Ah, mpanimfoɔ sɛ bɔne koraa yɛ kura mu. Asɛm kakra kyerɛ me so. Na mede abɛdane Sompa FM. Mewɔ yɔnko bi wɔ hɔ yɛ a yɛfrɛ no Akwasi Gyamfi. Ɔyɛ m'adamfo paa. Menka ne sɛ adamfo nua a ɔtim koraa no a kɛnyɛ yie. Na meyɛ adwuma wɔ Kumasi ha. Na nneɛma bi boro m'adwene ne me nteaseɛ so kakra. Na ɔno nso akɔyɛ me yɔnko a ɔyɛ nua yi deɛ, ne kyerɛ sɛ metumi ne no fa adwene ma no ɛyɛ yie. Nti mesusuw m'adwumasɛm ho kyerɛɛ no kakra sɛ sɛnea m'adwuma no fa si me korɔ no, mente aseɛ na ɛboro m'adwene ne me nteaseɛ so. Ɛne w'adwuma no ɛkɔ sɛn? Ok, meyɛ m'adwuma kama a m'adwuma no na ɛkɔ so kama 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 paa. Na menim deɛ ɛfiri ba. M'adwuma mahyɛ aseɛ sɛ ɛkɔ fam koraa adwuma no mpagya bio. Nti ma mesusuw ho kyerɛɛ me yɔnko no. Na ampa ɔno nso ɛka sɛ Ɛnnɛ deɛ, yɛmfa yɛn anikan nyɛ adwuma sɛdeɛ wode w'ani kan yɛ w'adwuma no. Adɛn, ɛnnɛ deɛ yɛhyɛ spɛs. Ah, okay. Anikan ne ne sɛ yɛhyɛ spɛs anaa? Nti ɔka ne sɛ, ah, anikan sɛ, ani, anikan de sɛ sɛ no so, ɛnnɛ deɛ adwuma deɛ yɛmfa yɛn anikan, nti na ɔkyerɛ mu kɔsi sɛ yɛmfa mfa sɛ yɛn nnwuma ma yɛmfa nyɛ adwuma gye sɛ obi taa w'akyi ansa na watumi ayɛ adwuma. Kyerɛ mu yie. Tumi bi taa akyire ansa na watumi ayɛ adwuma. Wo ka nyinaa menim sɛ sɛ yɛn fie ani kan nyɛ adwuma deɛ yɛhyɛ spɛs black ne bi. Mo nti me nso ho kyerɛ no no na ɔno nso kyerɛ me ne yɔnko bi a sɛbi ɔyɛ onim honhom mu asɛm. a ɔyɛ mefa sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ sɛ okay ɔyɛ kɔmfoɔ straight nti ɔka saa no meka kyerɛ sɛ daabi me dɛ me saa nneɛma nneɛma no mehɛ dɛ nim ho nimdeɛ nti no mempɛ sɛ nka mɛkɔ hɔ no so o me me yare no ɔno na ɛhwɛɛ me wontua wontua sɛ yareɛ too me no ɔno na twitwa gyee me no so me me mehunu sɛ yareɛ no deɛ ne mu yɛ den okay ɛna ɔsɛ obi tuma aboa kwan biara so sɛ adwuma mu wɔn kora na wɔn ayɛ biribi saa atia wo a ɔbɛyɛ biribi ama biribi atoto din nti no meyɛ meyɛ plumber wɔ kurom ha na megya ɔka si kyerɛ me sɛ mate wakasa mɛpɛ berɛ na me ne wɔayɛ dɛ akɔ ho man no eti Edi hɔ bebrebe, me no na mepɛ sɛ mede me ti bɛgye. Nti ɔwɔ mu a ɔse meka kyerɛ no sɛ no ɔmmɛ nkɔgya me man hɔ no ɔse o ɔwɔ man no nɔmba nti me mɛtumi ne man no ayɛ dɛ akasa na ɔno akɔ hɔ. Nso ah ok obi a ɔkɔgya wɔ sɛ nyɛ force. Nti meka no ɔse mentwɛn manyɛ no naawɔtwe, naawɔtwe so no akɔgya me. Nti naawɔtwe duiɛ no sɛ tumi hyɛ da foforɔ sɛ manyɛ no naawɔtwe bi nti me mehwɛ si na na ɔnkɔ. Ammo. Nti na mafrɛ papa no nso ne no akasa dada. Na papa no wɔ he? Afigyase Wurapɔn so. Nti na me ne papa no akasa dada. Ama papa no ate ama me kwan a ka mɛtumi de aba abɛyɛ saa ade no. Nti me a me me ba me sɛ madamfo sɛ ɔnkɔ deɛ a memmɔ no amanneɛ. Nti me a mesii mu kɔe. Nti mekɔduu Afigyase no, na mefrɛ man no a ɛnkɔ. Na mesɛ dabi ma mensan nkɔ. Na obi a mekɔ no hɔ a mefrɛ no a ɛnkɔ deɛ meyɛ dɛn. Ɛna mefrɛ madamfo ka kyerɛ sɛ wo nipa no a ade no maa me no, mefrɛ no a ɔnkɔ nti meba me baabi na ɔsɛ twɛn na memfrɛ no. Nti sima Bere bɛyɛ miniti baako na ɔfrɛɛ me sɛ ne nsa ka mine. Nti ah, mafrɛ no bɛyɛ 3 hours ni me nsa nka no. Nɔmba korɔ no ara, mbisa sɛ ah, nɔmba foforɔ na ɔde frɛ no ɔse dabi wei ara na mede me ɛfɛn sɛ ɔde frɛ no na mese mate. Nti mesan frɛ no na ɔse frɛ no mafrɛ no. Nti mefrɛ no ɛɛ nana fo ayɛ no so wɔ hɔ nti ne ɔhyia me de moto ayɛ dɛ abɛfa no mese mate. Ayi. Oni kyea me. Sɛ kɔnfoɔ deɛ nka agya ɔkyea me na etu moto akɔfa client. Ah, sɛ neɛ bibi na mene kasa deɛ ɔsɛ ɔde moto bɛfa me sɛ ɔyɛ ne kyea me o sɛ ɔyɛ kɔnfoɔ no bɛtɛ ne yɛ ɔno a ɔde moto bɛfa me de me kɔɛ ampa mekɔ meka kyɛn sɛ m'adwuma sɛm na de me nam m'adwuma na anim akɔ fam kakra na meɛnko brɛboɔ nam susu ho kyerɛ no kyɛ sɛ wobɛtumi aboa ma nneɛma ayɛ dɛ agyina na ɔsɛ ɔke nti mede me nkɔmmɔ kyerɛ no Na ɔsɛ wate. Ɔgye m'akokɔ baako gye me sika million nan ka ho. Sɛ million nan ka ho. 400 Ghana cedis. Ɛka ho deɛ. Wie na ɔma me nsuo ketewa bi sɛ mefa nkɔ. Nsuo ketewa bi saa. Egu egu sɛ gu bottle mefa sɛ 5 star na stop bottle bi saa. Nsuo na nsu korɔgye nsuo. Ɛnyɛ nsu korɔgye. Nsuo a mehunu sɛ ɛnyɛ nsuo a wɔnom ɛyɛ yie menka ne saa ɛnyɛ nsu korɔ menka sɛ nsu ɛnyɛ nsu korɔ gyen na ɔde maa me sɛ abere bi a mekɔ adwuma mu no nnipa bi ha me wɔ adwuma nti mekɔ a memfa nyɛ dɛ nsrasra asɛ ne ɛbɛyɛ a nnipa a wɔn ha me wɔ adwuma mu hɔ no biribiara bɛyɛ okay nti yɛba me oh me nsan nti yɛba mebaeɛ na mebɛn saa mebaeɛ ade si hɔ kyɛe na memfa me ti ngye nti ade si hɔ kyɛe nti ɛkakra na Mede bi kakra srasra na meyɛ nti kwansi ɛna me nua baa bi yare me nua baa nso me ne no yɛ close paa ɔyare yɛ na ɔbɔ mo wanyɛ sɛ ɔyare na ɔhwehwɛ yare no kyerɛ kwan a ɔnhunu akyiri nti yɛbɛyɛ ne dɛn so waka nsa amate na mekɔɔ kɔmfoɔ no hɔ ne mbisa sɛ Me nua bi yare yɛde no akɔ hospital a agya si akyɛ me kwan me nua bi yare me nua bi yare yɛde no akɔ yɛhwɛ akyerɛ kwan yɛhu no nti ɔmmoa ne nkɔ nhwɛ mu na ɔsɛ me nua ba no kɔ obi asase ho ne obi pere asase ho na nipa no abɔ no dua nti ɔka me di no bisa me sɛ ah adɛn na wayɛ dim sɛ me nua ba no deɛ ɔnyɛ saa de no because menim no sɛdeɛ menim no sɛdeɛ menim me nua ba no paa saa Na ɔse me nua ba nti wokɔ abusa no wobisa no sɛ ah na me deɛ wo asase deɛ me mentɔ asase nti ɛdɛn na me ne obi kɔko asase ho ɛna sɛ okay ɛna ɔse wokɔ ɔka no korɛ obɛtumi ahwɛ no yareɛ ɛna mesa frɛ kɔfoɔ sɛ ɔsɛ ɔntɔ asase na ɔsɛ ɔntɔ asase deɛ ɛna ɔnka no korɛ nti wontumi wontumi nhwɛ no yareɛ. Na wo no wo deɛ a wode kɔɔyɛ korɛ nsɛ ɔbi nwie oh wo sɛ wadan w'akyi aba fie abɛfa wo twotwo mutwo nua baa sɔ ne mfa no mfa no nkɔm dɛ meba meba wo follow who no road The person wey know road wey fit show you no koraa no, he miss road. Saa. Na wo nso so woakɔ akɔka ho bi, wo deɛ no yɛnnya nka nwiei. Afei deɛ wo nuabaa deɛ ba nka nya aboterɛ ma wo deɛ yi koraa. Sɛbi sɛ me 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 deɛ deɛ na me na me saa bɛ na me nyae o. Meba meba. Kyɛ wɔ sɛ wonya aboterɛ ma wo deɛ no sɛ wɔ sɛ w'adwuma nye. Okay, Enti okay. kɔ yɛ wie a. Okay. Ansa na wode wo nsa asi wo bo sɛ baabi a mekɔeɛ no gya wom. Ɔn sɛ adeɛ a mekɔyɛeɛ no na m'adwene no mu no meba fie no na ɛntere me meyɛ adwene sɛ me ho ɛnyɛ yɛ ɛma Still na wokɔka wo nua baa deɛ akyerɛ no. ɛma me sigina but na me me tenke sɛ nkurɔfoɔ na ɛyɛ me nua baa ne saa. Nkurɔfoɔ bɛn? Baabi a mekɔyɛeɛ no sa gya nti na nti na metwa ne ho kɔ hɔ no de meba meka mesi asɛm so wobɛte aseɛ because mekɔyɛ adeɛ ɛnɛ meyɛ adeɛ sɛ meyɛ mistake mu sɛ adeɛ ma yɛ ɛne me honhom hyia ɛsɛ ɛma me sɛ gyina mahu sɛ adeɛ na mekɔyɛ adeɛ na mekɔyɛ na ayɛ me saa adeɛ a mekɔyɛ saa adeɛ no mekɔ kɔfo kɔyɛ saa adeɛ no pɛ na nnwa ho hyɛ ase gu ma no nso meyɛ adeɛ bi ne ne kra nyɛ a nnwa ho hyɛ nnwa ho hyɛ ase gu ma no ho yɛ hu sɛ adeɛ wei a mekɔyɛ yi nti na ayɛ saa ade no abɛnti ɛma me sɛ gyina mahu sɛ adeɛ ma akɔyɛ yi Wode ade no srasra wie yɛ. Saa ɛma me sɛ gyina mahu sɛ adeɛ wei a makɔyɛ na ayɛ sɛ ɛyɛ me saa nti Wɔn mefrɛ m'adamfo no na meka kyerɛ m'adamfo no sɛ me nua baa bi yare. M'adamfo na ɔde me kɔ hɔ naa. Nea wo ne gu wo nyinaa akyi. Ɛɛ meka kyerɛ m'adamfo bi yare. Me nua baa no yare no ɔnte ase. Asɛm a m'adamfo no bɛka kyerɛ me ne sɛ wode w'adwuma kɔma wobɔ obi paa na wode w'adwuma ma no a wokɔhwɛ n'akyi sɛ adwuma no a wode ma no no ɔyɛ a na ɔnyɛ. Mesɛ ah ɛne sɛn? Wone sɛ wabɔ obi paa na wonkɔhwɛ n'akyi sɛ adwuma no ɔyɛ a na sɛ ɔnyɛ. Sɛ na mente ase, ɛna ɔse kɔ ne kɔ nhwɛ mu sɛ adwuma no ade ma papa no ɔyɛ anaasɛ ɔnyɛ. Na sɛ ah na mede meda kɔma no wie ɔnyɛ nkɔ ɔgye me sika sɛ nkɔ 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 baabi na ɔse daabi nyɛ saa na ɛyɛ no nti kɔ baabi. Nti mekɔ baabi no baabi second baabi ɔma nkɔ kɔnfo foforɔ hɔ. Nti ɔsan ma wanada nti wadanfo ɔne onim sɔfo bia ɔnkɔ asɔre. Meba kɔnfo de wɔn kyerɛ me bɛtɔ ka sɛ. Ee tie wadanfo ne ɔnkɔ asɔre wo kɔ asɔre. Me nkɔ asɔre. Adɛn nti? Nkɔ asɔre. Ei. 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 Nti wɔka sɛ menkɔ kɔmfo foforo nkɔyɛ nhwehwɛmu. Saa kɔmfo no na ɛbɛkyekyɛ mu sɛ adwuma akɔyɛ ɔkɔyɛ adwuma bɔne. Na adwuma no baabi a ɔkɔyɛ no adwuma na wasɔ wo nua baa no mu yɛ no saa no. Ɔno nso so bɛtwa kɔmfoɔ baako no akyi no no. But ɔno ɔno asɛm ɔno asɛm nso na ɛyɛ nokorɛ. Wagye no adi. Very clear, ɛda di pefee. Nti n'asɛm yɛ nokorɛ. Mekɔ no sɛ wo nua baa na ɔyare no, adwuma bɛ na ade kɔmaa papa no sɛ ɔnyɛ ma wo. Ɔno sɛ o, mede adwuma no nkɔ so sɛ ah, ɛnyɛ saa adwuma no ade kɔmaa papa no. Na akɔma no adwuma foforɔ sɛ adwuma bɛ na mede akɔma no sɛ ah, adwuma ɔde akɔma no no ɛhu paa. Wɔnhwɛ yi a deɛ ɛbɛto wɔ no ɔmpɛ. Ɛna sɛ ah, nti mefiri hɔ no, ɛma mede hu frɛ madamfo sɛ bɛrima Asɛm bɛn na wo ne kɔmfo no kaeɛ a me deɛ me mede me tiri fɛ sisi na makɔyɛ na deɛ woka yi akyi deɛ wɔka no akyire yi deɛ nti wo sɛ hu bɔ hu bɔ madamfo no madamfo ka kyerɛ twɛn na me ne papa ne nkasa ansa deɛ mede ka kɔ ɔma kɔ no ɔne ne nkasa na akyire no ɔne kasa wie a mɛka bi akyerɛ wo bɛyɛ wɔn na wɔn frɛ me sɛ wɔn na mena kasa na nanse yɛmmla me yi kesi mfrɛ me sɛ ah yɛmmla me yi kesi no mfiri hɔ Wonim sɛ ah what? Na ne wogya akɔ no wankɔ bi anka nyɛ no. Na de wankɔ bi na me mekɔ mba bi na me nso menka sɛ mekɔyi me case na ɛne na ɛne deɛ ɛde firi sɛ kyinkyini a asɛm a ɛkɔyɛ no hɔ no ɛgyingyina hɔ a wosi papa no sɛ yɛmɛyi mfiri hɔ na wo wankɔ bi na wopɛ sɛ wodi anim na wokɔyi asɛm no firi hɔ mɛka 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 na mehwɛ ne kasa no nkyɛkyɛ mɛka sɛ saa yareɛ no na asɔ ne kɔmfo sɛ de ka ma me saa laa no sɛ yareɛ no na asɔ me nuabaa no mu no na ɛyɛ sikaduro adwuma na ɔmo yɛ ama wɔ no Nti wanhwɛ ne yɛn nuabaa no bɛwu na wɔnyɛ wɔne wɔnyɛ wɔ hwee na kɔfo no kama me saa lie no nti me ka sɛ mekyɛ madamfo no madamfo no ha aseɛ ho so e ɛna wɔsɛ ma nti mehwɛ deɛ mehwɛ deɛ wɔn ho so ne sɛ wo nuabaa no ho ato no akɔsi akɔsi sɛ bi manhwɛ yɛ akɔ ebuku me nuabaa yɛ ato atwene na me se yɛnkɔ deɛ bɛsi biara no nti mehwɛ ma me nuabaa wei ɔwu da amena wɔnyɛ me bɔne ampa wɔdie no mu kɔyi kesi no fi owie yɛyi mfiri wɔkɔɔyɛ no sɛ mɛmɛ sɛ kɔtwitwa Deɛ ɔyɛ akɔ deɛ makɔyɛ no wɔn yɛkɔtwitwaa mu. Moyɛ no sɛn? Yɛkɔɛ no wɔn ka kyerɛ me sɛ wɔn kɔ akɔngye mu ka sɛ yɛmmɔ no adane sɛ obi de adwuma ɔhaw bi ba wɔ adwuma no mu a ɛnsan kɔ ɔno ano so. Sɛ mi sɛ asɛm akɔka yɛ no me na ɔbɔ me nuabaa no yadeɛ no nso adane abɛgu me so. Sɛ adena kɔ so wo nuabaa no mu. Nti wokɔyi case no yɛsɛn bɔ biribi asan agu so. Sɛ deɛ ɔdi m'anim no se yɛnsesa case no yɛnyɛ no sɛ sɛ obi de adwuma Obi de ɔhaw bi ba me adwuma no mu a, ɛnsa nkɔ ne so. Na kyerɛ sɛ, deɛ edi kan na ɛkɔyɛ deɛ wonim ho bi. Nti ɔkɔ sesa no na wɔyi no nti saa de na ɔkɔyɛ no ɛyɛ adanebɔ ɔna ɔdane no de ama me nuabaa no yadeɛ no. Ɔkyerɛ aneɛ amaneɛ no adeɛ no ma yɛ a ɛmfa nkɔka me nuabaa no. Yɛde kɔka me nuabaa no starte sɛ me nso me starte sɛ me yare. Me nuabaa no starte sɔre gyina hɔ na me starte sɛ me yare. Adeɛ ɔkyerɛ yɛ no na adeɛ ɔkyerɛ me nso no. Mebaeɛ no mesɛ meyɛɛ wɔye mekɔ yi wia mu sɛ meyare no mede saa adeɛ no ka me ho wieɛ no afei mede ka me ho na me ho no na mesɛ aah me nua baa nso saa na mɛyɛ no mesɛ aah saa nti yɔnko brɛ wɔ wodi m'anim no kwan bɔne na ade mefa so afei deɛ me ne kɔ nana ho wantu wɔn sɛ bɛkɔ afei deɛ wieɛ me friend fo kɔ a wɔmfa ɛne didi mu ara na gya mekɔdu mpanimfoɔ anim na wɔtwe ne sɛ ne yɛnkɔ Ɔno ne di mu no kɔyɛ abusa. Sa kɔ agya kɔnfo a yɛkɔ no dada. Nso sa kɔyɛ abusa foforɔ hɔ. Ɛkɔyɛ abusa no kakyɛ sɛ yɛmfa nneɛma wei nneɛma wei nneɛma. First one afei yɛmfa nneɛma wei yɛmfa nneɛma wei mmra na ɔnyi yadeɛ no koraa nyɛ dɛn mfiri hɔ. Ɔsɛ mfa akokɔ mmienu mmra. Snap baako ana yɛfrɛ no sɛ sika ne aborɔnoma nka ho mmra na wɔnyi saa yadeɛ no yɛ dɛn mfiri hɔ. Sika no bɛyɛ sɛn? 600,000. 600 cedis. Aye. Mesa Champon, me deɛ sei deɛ ayɛ no megyae adwuma wei akɔpɛ akɔm bi akɔm o. Ah saase ade ne sika wom bi sei, nipa no ba bi a 4 million, ɔkɔ na ɔba a 6 million, ade kye na ɔba a ɛbɛduru baabi koraa na 50 million. Ɛsɛ me ho ayɛ daa ne sɛ o. Nti agya, ɛyɛ ne saa na ɔka mesa ka nneɛma no, matwe madamfo yi atwe no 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 akɔsi da, me nso na meyare. Nti mekɔ kurom kɔsi kurom hene so sɛ, daabi, Kɔ ɔm ɔnkɔ mede kɔ da kɔgya nsɛ kɔ ɔne ne ne nan nkasa ne nka ɔnye nneɛma na ɔde aboa no nkɔ ɔnyɛ dɛ ɔnhwɛ ma me ho ntɔ me ampa nana nto nkyɛn me me kɔe yɛkɔduru hɔ ɔyɛ ne nyɛ nkɔmɔ nyɛ nkɔmɔ de sɛ yare no wɔanyim bɛduru fie koraa yɛafe kɔ na yare no yɛ kɛse ah nti mekɔ biara kɔmfɔ no bu mekɔ biara kɔmfɔ no bu mbɛ sɛ nipa nipa baanu sumadeɛ nipa baanu na ɛhwɛ nti ɔkyerɛ ma ɔdɔ ma attention mu sɛ no madamfo no di m'anim bɛyɛ saa adeɛ no ne kɛse kɛse wɔ ne mu bi. Ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ mede ne ba ne sɛ deɛ ɔde ama me no ɔde n'adeɛ ma no ne bɛsomdwe ba. Akwantu mu atwe no abɛtwe no abɛtwe no abɛtwe no abɛtwe no ɔkɔ. Nti nansa mu na me ne bra panin baako yɛkɔ kɔmfo bi ne kɔmfo no se sɛ ɛda meda so no akɔda panin mu na makyiri da kɔ asɔre dɛm ne nyina ɔmu ntumi nyɛ ho adwuma. Nti mekɔ kɔbɔ me bra panin baako ama no so wɔ nipa bi wɔ a ɛne hu mu asɛ nanam asɛm deɛ yɛmfa nkɔmɔ wei hwɛ. So wobɛtumi nti ɔkɔ na ɔka sɛ Wo ne mu kyɛ ne nam. Ɔkɔ na ɛkɔ ɛne tumi no wɔn tumi tumi te wo so sɛ sɛ omia mi nim. Na ayɛ sɛ waa a wote m'anim yi. Ɛɛ mia mi mia nso mi nim sɛ tumi te mi mu. Adɛn tumi bɛ na ɛte wo mu. Paa mi wie a mi kyerɛ ade koro a. Mumie pono na ɛwɔ ayɛ na. Mi nim ade koro a wɔn de atena mi mu a mi hu. Mumie pono na ɔbɔ so a ebi a na ade. Ɛbi ɛnyɛ hwee na kɔnfɔ no kaa sɛ wɔde tumi ato mu a wɔdidi mi honam. Tumi no didi me honam nyinaa. Ɔsɛe m'abrabɔ, ɔsɛe me life. Kɔmfoɔ yi na ɛka saa Kɔmfoɔ no mekɔɔ no hɔ no a, me brade mekɔɔ hɔ no, ɔsɛe wo life nti bɛtumi a fa wo yɔnko no. Ɛyɛ gyina hɔ bi na kɔmfoɔ no twa akokɔ mmiɛnsa sɛ kɔ ɔsrɛ firi kɔmfoɔ hɔ no hɔ na kɔ ɔsam yareɛ. Nso ɔyɛ a ɔsɛ ma yɛn fa akɔ ne tirim ɔden. Nti kɔhu ɔdamfo no ne fa no kɔ kɔmfoɔ no hɔ na wode no kɔ a biribiara bɛsɔlvo. Mese ne na madamfo bi di akyire mi akɔ a ɔsɛ ɔnkɔ. Wo na wodi m'anim kɔyɛ ho biribiara afei na ɔsɛ ɔnkɔ. Ɛnyɛ hwee. Na deɛ adeɛ ɛkɔ ɛsene sɛ, sɛ mpo madamfo no gye sɛ onim yɛ ho bi a, ne mafuo pagya yɛ kakraka. Sɛ me yɔnko brɛbo yi, onim yɛ ho bi a, mafuo mpagya. Kɔmfo nso nim ho bi a, ne mafuo apagya. Madamfo no nso, madamfo no, n'adamfo paa ne kɔmfoɔ no. Ɔyɛ agent ma kɔmfoɔ no. W'adamfo yi. M'adamfo no a ɔkyerɛ me hɔ ma mekɔɔ papa no hɔ no, ɔyɛ agent ma kɔmfoɔ no a ɔtwe nkurɔfoɔ de kɔma papa no. Nti ɛba sɛ mebɔɔ ne din ne mafuo pagya mebɔ kɔmfoɔ no nim saa. Ɛnna ɛsɛ nnɛ nso a woka wafu mu hwɛ ne buttons. Ɛbɛ mebɔ din sɛ ɛbɛba. Bɔ na mehwɛ sɛ ɛbɛba a. W'adamfo dɛ Kwasi Gyamfi sɛ onim yare hu bɛpagya mafu. Mr. Chambo. Hey! Ɛbɛ ɛbɛkɔ dɛ ɛtumi bɔ ne mafuo no yɛ na magyae. Mebɔ kɔmfoɔ no din ɛbɛba. Asɛm biara nso a metumi de yɛ m'adamfo mɛmi wɔ hɔ no mfrɛ mbusa no metumi de yɛ abusa kɔ de ma nkurɔfoɔ. Sɛ wotɔ meka asɛm sisi yɛ a Ɛnyɛ kyini, ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ true. Abusuafoɔ, mo hu deɛ esii wɔ dɛm ha? Enti ɛstartee sɛ me tirinwi retwa rasta. Ɛhɔ na megye dii sɛ afei na mehu sɛ tumi te me mu. Nti mekɔ baabi a wɔn sɛ ah, akɔm afa wo, akɔm afa wo, akɔm afa wo, akɔm afa wo. Nso akɔm biara mfaa me. Na mede kɔɔ Nhyira FM sɛ kɔ wɔn mmoa me na nka yɛmfa boy no nkɔ. Nanso wɔn bɛdi kan de ɔhene no akɔ na wɔn amfa boy no ankɔ. Ɛna wɔde me nko ara mekɔɔ kɔmfoɔ no hɔ sɛ ka wɔnhwɛ me. Na yɛkɔɛ na kɔmfoɔ no yɛ no nhyerɛ fɛ no bisa no sɛ yare bɛn na ɔyare a wɔse honhom bi ha no ɔni honhom korɔ. Honhom bi ha no wɔbɛtumi asam yare na honhom no ha no deɛ ɔni honhom korɔ. Nsa na honhom korɔ wopɛ deɛ ɔyɛ me wonim ade korɔ a nsa mɛtena hɔ ne fa duro sa ka me na mekɔ no mɛma bie mu a ne meka asɛm bɛyi. Meda ase. Afei yɛn yɛn w'asɛm no yɛmmɔ ne nyinaa tɔ fa ho yɛ bere no nti. Meba. Okay. Enti seesei a wote hɔ yi, ɛdeɛn na ɛha wo? One thing, mentumi nna. Me ho hyehye me. Me honam, mehu sɛ yɛwe me honam. Ana wɔn te sɛ etwa me mmaa nyinaa ɛwɔ oh, nyini ɛnyɛ ɛnyɛ asɛm ketewa o ɛna ade baako so a deɛ mɛka biara so no sɛ yɛn kora ade no pagya mafu madamfo no bɔne sɛ asɛm a wɔbɛka biara no ɛwɔ kɔ bɛyɛ mu abusa ama no meme nso ba me nkasa kɔnfoɔ no ne madamfo asɛm a wɔbɛka biara no wei mafu no bɛkɔ sɛn wɔ bɛyi ano ama wɔ mo asɛm bi a wɔbisa biara yɛtorɔ wɔbɛka kyerɛ yɛtorɔ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔbɛka kyerɛ nokorɛ sɛ tumi no abɛtena mafu no mu ma wɔaka sɛ wɔde tumi no atena ɛte me mu nti asɛm bi a meka bi sɛ metie sɛ me ne ɔkasa kɔ na sɛ asɛm ɔka wotwa me ntorɔ a ɛsɛ gana na mehu sɛ asɛm ɔka no wotwa torɔ. Ɛnna sɛ sɛ wonni ha wei koraa super power. Obi koraa ka sɛ mefa nyɛ adwuma sɛ na ɔmo ɔmo adome sɛ mempɛ. Yɛnsrɛ mpanyinfoɔ bi a kɔɔto bɛ Kɔnfoɔ no ka kyerɛ me sɛ kɔnfoɔ no a mekɔ no kyɛkyɛ mu saa nsɛm yi ka kyerɛ me sɛ yɛamfa ma me sɛ memfa nyɛ adwuma na yɛsoma ne sɛ ɔmo di me bɔne. Nti sɛ mesosɔ no so tena hɔ a na hwɛ o obɛkumi ato atwene because wonnim n'akyiwadeɛ adeɛ wei wɔ akyiwadeɛ bebree na wo nso wode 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 asɔ wɔ sɛ ɔda koraa yɛnkɔ ɔbaa ho nso wo ankasa wo nso wonim na wa wɔ yere me yere kasa nim ɔbaa no me ne te nti nti da o meba meba o yere no yɛ sɛ ɔbaa baako pɛ ne me ne te o ma yɛ sɛ me nwɔe Nti wo yere no hu nea wo Ɔn sɛ ɔba no deɛ ɔnyɛ me yere, ɔn sɛ meka sɛ ɔyɛ me friend a me ne no te. Sɛ ɔba no ɔkɔ. Ahaa, saa ne teɛ. Nti deɛn mmoa paa na awia yɛde boa wo a ɛbɛyɛ wo dɛ? Mmoa a mepɛ sɛ mode boa me ne sɛ mobɛtumi ato mo nsa afrɛ me yɔnko bɛboɔ no. Ne sɛ kɔmfoɔ nko ara na mobɛto mo nsa afrɛ no a, ɛbɛsiesie mo asomdwoeɛ aba ne deɛ wɔde asoa me no. Wɔn adaworoma, wɔnyi wɔn adeɛ na ɛmfa asomdwoeɛ mmra. Haa, abusuafoɔ, awia yi deɛ, ɛm sɛ firi ɛnora no ara bɛsi nnɛ no, ne nyinaa nso kɔkɔsakyi anka ankyerɛ me sɛ meba a menhyɛ bullet proof vest. Ɛna ɔhwɛ maa mehyɛ nɛɛte ataade bɛtenaa TV so. Nka ɛnnɛ, ɛkyɛ, dadeɛ kyɛ a mɛhyɛ aba fie ha no, nka ɛnyɛ bi ni. Asɛm no, ɛso. Na ansa na obiara bɛbɛn me sɛ Kyampɔn, asɛm wei, kan ne deɛ agye ne sika no bom, deɛ agye ne sika no one minute na ma papa yi deɛ yi, yɛnhunu kwan pa a yɛde bɛfa soɔ. Nana Yaa, meda ase. Sikagye yi deɛ sɛ wonim sɛ ɛyɛ ade ade dada. Ɛsi da biara. Ɛsi da biara. Nti ɔno no deɛ deɛ metwa ne tia, ne tiawa ne sɛ ɔnni ne foto ɛna ɔno ankasa nso wɔba no adwuma a yɛ a ɔde bɛma kɔkɔsakyi na ɛnto yɛn deɛ nyɛ ma no no ɔno ankasa ɔtake ne decision sɛ ɔno deɛ anyɛ sei a naawɔtwe ɔno ana naawɔtwe bi a sei ne sei nti ɛm sɛ wohwɛ mu na mpanimfoɔ ɛtena ase ne sɛ ne deɛ bɛyɛ adwuma ne deɛ na ɛtiatia na papa wei sɛ ɔwura dɛm ɔsi apɛ mehwɛ na ɔnam sɛ ah papa yi na ano yi a yɛ a ato fitaa yi there is something ɔho na na yɛ yɛtena esrɛ mu kakra na yɛhu nneɛma a na sɛbesɛbe ɛkɔ so wɔ mantam mantam adeɛ ɔho sɛ nnipa kyɛ sɛ yɛn na yɛn na yɛn na yɛpɛ yɛn ho asɛm o ɛnna yɛn na yɛn na yɛpɛ yɛn ho asɛm aberanteɛ fɛfɛɛfɛ ɔwɔ yɔnkoɔ ɔho ɛno na na yɛka ho asɛm yi o Ɔwɔ yɔnko a ɔgye ne yɔnko no di. Anka ɛnyɛ bɔne. Wɔse n'adwuma ayɛ dɛn? Ɛkɔ fam anaasɛ ɛresɛe. Ɛna ne yɔnko yi, sɛ ɔno nso wagye contract ɛna ɔse ɔde no bɛkɔ obi hɔ nom ɔde no kɔɛ. Nana Yaa, ɛnkɔ mmra, ɛnkɔ mmra, ɛnkɔ mmra, ɛnkɔ mmra. Sɛbe sɛ wɔn nuabaa paa nso so ɛka ho. Ɛna wɔn mu di ne nya wɔ n'adwuma no ho. Ɛna adeɛ yi, ɛkɔnya wɔn nuabaa no. Nana Yaa, ɛduru mmerɛ bi a, Mma yɛnnɔ obi ho nkyɛ yɛn o, yɛka no sɛ mpo, yɛnnɔ obi nkyɛ yɛn ankasa yɛn ho. Onuabaa no deɛ menkaa sɛ asɛm na ato no na ɔkɔ nsu ho akyerɛ onuabɛrima sɛ ɔmmoa no. Dabi o, n'adeɛ ho na anaa ma mante ne yie. Na n'adeɛ ho anaa papa no ba n'adeɛ ho na akye no nti ɔkɔkɔ yiiɛ no ɛna yɛyi agu ne soɔ. Wote aseɛ? Nti onuabaa no n'adwuma no a na asɛe no na onuabaa no nim ho bi. Wɔn deɛ ne wɔnim. Na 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 n'adamfo no a ɔne no kɔe no nso, onim sɛ onua ba, nti wɔn mmienu na ayɛ Kanana ne kɔmfoɔ no, ɛnna yɛde tumi no ama no. Bɛsi aboa bi bɛka wo a. Ne fi wo ntoma mu. So nti na yɛ asɛm wei sei deɛ to be frank, ɛyɛ asɛm a ɛmu du kakra sɛdeɛ na Kɔkɔsakyi si ka no, ɛhia ma mpanimfoɔ. Nti akɔmfoɔ mmienu a sɛ mmiɛnsa o, sɛ mmienu o, ɛsɛ sɛ at least no, Sɛ nka yɛbɛtumi ne wɔn ahyia a, ɛno nso so wɔ hɔ. Na afei no, wɔn wura yi, baabi a wɔfefɛfefɛ biara nso so no, ne nneɛma bi a ɛyɛ a wɔyɛ biara, na ehu sɛ baako bi wɔ mu a wɔn na ɛpaw afɔre a sɛbe wɔde saa deɛ wɔsɛ no asoa no. Na kyerɛ sɛ nka yɛn yɛnhyia na yɛnni ho dwuma na sɛ wɔbɛgye sei nso wɔbɛyɛ sei ɛnom ne nneɛma nneɛma na ne nadamfo no nso part a wapire no na kyerɛ sɛ nka yɛn nso because wei no no nka me nso sɛ sɛ bɛ sɛ bɛyɛ yie a ka me yɛn nkɔ baabi afo now na nka yɛn frɛ na wɔn amma a na nkɔ sɛ kyerɛ na yɛ a wɔka dade bi twa dadeɛ na afei na yɛkɔ no Meda ase. Nea nea meka nyinaa ne sɛ owura yi wonya abotire mmom nea ɔyɛ wɔn asɛe deɛ na yɛ a seesei a mete ne nkyɛn yi a mafu yi ɔkaa yɛ apɛ ayɛ te sɛ Bible no a ɛyɛ a wɔtwa ne ho no wɔka ne sɛ Bible nokwafo. Ba Bible nokwafoɔ no ebia so ɔho nti no nea aba bɛtena ne so na na yɛ a yɛ ne mpere bi na yɛyɛ na akɔ akɔyɛ wɔ hɔ na ɛhwehwɛw ɛhwehwɛw yɛwɔ sire mu no na na yɛ ahom yɛkɔ sire mu sukuu nneɛma ehu nneɛma nti ɛhwehwɛ no na wahwe yɛ hwɛ na na ato fitaa no ne mogya nyinaa yɛ saa ne mogya adekodeɛ no adekodeɛ no wankeka ne ho a mi mi kyɛ sɛ mi nwurawura no na nea mi mi sɛ ne sɛ yɛn nkeka yɛn ho na yɛn nye no ebi sɛ yɛ yɛahwe yie a yɛbɛkura ne twetwe meda ase. Me nso so meda ase. Abusua wote me nka a, wo yadeɛ nyinaa bɔ mmɔden fa bɛdan 21st Clinic. Wote yɛn nka a na ɛsɛ sciatica expert yɛagye ho aba so bɔdeɛ. Sciatica nnɛ biara mekyerɛ mu kyerɛ wo sɛ ɛyɛ din a ɛyɛ dɛ paa nanso ntini bi a ɛsɔ wo srɛ ase saa no ɛba wo nan koko mu a wokoto a ɛnyɛ yie, wofa adeɛ ɛnyɛ yie, yɛtu mmirika wo nko ara ntumi ntu bi na haa wode dan yɛ a yɛbɛtu saa haw no afiri hɔ koraa ɛmma bio. Yɛde ɛno to nkyɛn a, yadeɛ ahodoɔ nyinaa, yɛwɔ machine nwanwasoɔ a yɛde hwɛ nipadua no mu na yɛatu saa yade bɔne no afiri wo so ama w'asomdwoeɛ nso so ada adi. Yɛyɛ scan, mepaakyɛw, lab nso so wɔ hɔ. Massage yi, wote me nka, ɛmtɛ wonkɔɔ bi da. Mesrɛ wo, bra 21st Clinic na yɛntwetwe nipadua no na nipadua no nso so deserve better. Mepaakyɛw, Kumasi yɛwɔ Ahwea Overseas, yɛne Sompa wɔ dan koro mu. Ɔboase yɛwɔ Council Quarters, Nkran Dɔme Market, Sunyani ne Nkoransa, Techiman, ɛhɔ nso so yɛtim hɔ. Gye ahoma yi na ne mpanyimfoɔ mmɔ nkɔmmɔ. 0249 311 311, 0249 311 311. Tagore Herbal Mixture ne ne capsules deɛ da biara medi ho adanseɛ dan mu ha. Barima a wɔduru sini anim a na adane animguaseɛ Woahyɛ mmarima nyinaa gya sisi wo resi mmarima nyinaa ananmu agokansie yi mu. Wokɔɔeɛ a, w'akyiri sei potɔɔ, yɛakɔhyɛ wo atwe w'ase. Mepaakyɛw woyɛ barima na wote me nka a, Tagore Herbal Mixture ɛne ne capsules ɛbɛboa wo papa, ɛbɛma wo wo mmarimasɛm no woatumi agyina abrane na woafa wo ntoma pa de afira. Woyɛ ɔbaa, atenka no wonni bi, adeɛ a akɔ no obiara ani agye, wo nko ara deɛ ɛbɔn wo, eh, mesrɛ wo, tutu mmirika pɛ Tagore Herbal Mixture ɛne ne capsules yi bi, baabi a yɛtɔn nnuro tu nnuro, eh, wobɛnya bi wɔ hɔ, ɔbaa a wonni atenka, yɛnnunu mmaa nyinaa, mmaa nyinaa ɛsere, wo nko ara deɛ nnuru wo a, sɛ ee, me deɛ nnuru me a mensere, woyɛ adan barima saa, ɛba ne saa na ɛsɛ mmaa no wogu yɛn anim ase. Infections ne nyinaa, Tagore Herbal Mixture ɛne ne capsules ɛretu aseɛ, gye ahoma yi, 0243 228 296 0243 228 296 OCP Ghana Limited akuafoɔ nyinaa nsɔ deɛ na saa berɛ nsuo tutɔ yi deɛ na ɛsɛ yɛ yɛ sika yɛ kooko gu apa so yɛ sika ɛ ɛ pɛ berɛ mu ara na yɛwɔ yi woyɛ kuani memfa ho ne deɛ wodua sɛ ɛyɛ atosodeɛ nneɛma ɛbɔ hyɛ fam nneɛma ntetɛ wɔ ho wopɛ fertilizer yɛ papa yɛ ɛbɛma wo nneɛma atumi aso dɔsɔɔde a Ɛyɛ OCP Ghana Limited foɔ deɛ wɔde aba yi, wɔnom wɔ OCP 1515, yɛwɔ OCP 10 2010, saa nso so na yɛwɔ OCP TST, ne nyinaa baabi a yɛtɔn fertilizers no wokɔ hɔ a wobɛnya bi atɔ. Kae sɛ OCP fertilizer deɛ ɛyɛ papa paa. Gino hot pepper powder, wote me nka a, aduane papa a woyɛ no anwummere yi no, bɔ mmɔden ara ma mako a ano ɔhyeɛ sɛ Gino nsu. Mako bi wɔ hɔ a de bɛyɛ aduane no a gye mu, ebi koraa tumi ma w'aduane yɛ nwono. Gino hot pepper powder deɛ w'adaworoma, ɛnte saa koraa, ɛho dwo na ɛya nso so yie. Ne nyinaa nso yɛ natural, yɛmfaa preservative biara ngu mu, nkyene nnim, MSG nso so nnim. Deɛ woyɛ bi a ɛde mako yɛ deɛ, kae sɛ Wobɛgye Gino Hot Pepper Powder yi bi na wode ayɔ na ɛbɛboa ma w'aduane no asɔ ani paa. RSYD Norvigi Studios, adeɛ bi a yɛde camera yɛ, mfonini twa, ne nyinaa no RSYD Norvigi Studios wɔnom na ɛyɛ na wɔnom ayɛ no yie. Wɔn yɛ champions wɔ deɛ wɔnom yɛ ho paa nti woyɛ sintwani na wopɛ effect ahodoɔ no bi de ato wo sini so ama sini no ayɛ gam a, wadaworo fa dan yɛ. Yɛwɔ backdrop Special effect bi a wohia biara nso so yɛbɛyɛ de ama wo. Yɛwɔ Nkran, Mallam Abaase, off off First Kokroko Street, Gye ahoma yi na biribiara ni a mpanyimfoɔ mmɔ wo nkyerɛmu. 0574 715 778 0574 715 778 Roma Fada aduro ni ahoɔden nie Roma Fada aduro ni apɔmuden nie Roma Fada aduro ni ahotɔ nie Mepaakyɛw ɛyɛ Fada Martins Herbal Mixture Obiara se ɛyɛ wɔnom a kyerɛ sɛ titiritii yɛreteetee wɔnom wɔ stroke, honam yaw, mmerɛyɔ, pressure, diabetes, yadeɛ adane koankorɔ, wotu no ase a ɔse menie nyɛ menie, mepaakyɛw wo nom Fada Martins Herbal Mixture a, nkɔmɔ a mene wo bɔ yi wonte aseɛ da gye wo kɔ baabi a yɛtɔn nnuro to nnuro na woka sɛ momma me Roman Fada aduro no bi anaasɛ Fada Martins Herbal Mixture no momfa me deɛ ma me na wode duru fie a Deɛ aka nyinaa, me dɔfo, ɛyɛ adanseɛ nko ara. Gye ahoma yi na ɛne mpanimfoɔ ntwetwe nkɔmmɔ, bi a na wohia nkyerɛmu. 0247 919 122, 0247 919 122. Me wɔfa, ɛnɛ deɛ, ɛm sɛ case yi ankyerɛ mu ankyerɛ wo, nka wohyɛ expert tuntum. Mm. Ɛnɛ case ne deɛ. Mpaafo. Wɔfa. Me mmom deɛ ɛnyɛ me hu saa. Sɛ deɛ wɔn ani tua sɛ yɛn ho bia ho bia ho bia special akwantusɛm ne ade ade yɛ ana ɔmo meyɛ brɛ. Ɛɛ yɛ yɛ mfi sɛ yɛkɔ deɛ mmerɛ naa na ɛkɔ no. Memfa nkyia kɛseɛ nkɔma Akwasi ne ne nua ba ɔbaa Kuampɔnsa. wɔ asafo fitam. Meka kyerɛ wo sɛ saa mmerɛ wɔabue no koraa. Kwasi yɛ tɔn spare parts na Ɔbɛko nso tɔn oils wɔ Ɔsɛe Foto so asafo fitam hɔ. Ɛkyɛ obi biara. Ampaafo so wɔn sɛ de biara no deɛ afidie ayi ne deɛ ayi no na mmom yɛkasa a wɔn a afei na ɛbɛyi wɔn no Wɔn nteɛɛ nso yɛ kakra. Ɛwom sɛ yɛpɛ asɛm aka deɛ, na ɛduru mmerɛ bi a, yɛ a na wɔtie afotuo nso a ɛbɛboa. Kɔ yɛn yɛba ha koraa na sɛ yɛanyɛ asɛm anka a, nnoɔma a ɛtwa gu wɔ wiase yɛbɛtumi de bi akasa ama no ayɛ adwuma because banimdifoɔ nko ara na yɛde Nyame abɔ yɛn a yɛgu ha. Na mmom ɛyɛ better sɛ deɛ wɔretie no wɔntie bi. Akwantusɛm no. Ɛm sɛ amanfoɔ adi amanfoɔ sika de ayɛ yie ɛma ebi mu nsu. Ɛnɛ wo sɛ obi da kaa mu a, ɛdu mmerɛ bi a susuma no nyɛ wo ya, susuma no nhyɛ wo na wobɛhwɛ no ohiani wɔ sika bi na wagye ɛna ɔde atɔ kaa dam. Wokɔ trɔbaa na akɔdidi na obi agye awea agye nam ne sɛ bensa si gugu n'anim a, susu ebi a deɛ obɛtumi ayɛ no wontumi nyɛ bi. Wonni saa akokoduro no. Nkurɔfoɔ a wɔawe amanfoɔ sika paa wɔ Kumasi a wɔde akɔgu Nkran no, yɛ a yɛhwɛ wɔn a yɛnhu wɔn no, bebree. Yɛne bi bɔ nsa ho bebree, n'anim na yɛnim wɔ Nkran. Aberante wato pea fagyan. Na ɛno na ayɛ a na ɛyɛ serɛ sɛ, mmeranteɛ hene abu afɛde, Nyankopɔn fa ne kra nsie. Wɔse hwɛ no yie o, na sika a ɛkɔ a wonni akyire no, ne ɛhu. Sika a wotua ma obi wonni akyire na wasoma nkɔ, ɛhu. Sɛ wohwɛ akwantusɛm ne adeade a yɛreka yi, hwɛ process ne adeade a ebi wɔ hɔ koraa no a, ɛnnu ten million o. Ebi a process akwantuo bi, nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ Yɛn nso yɛn mpa akenkan. saa. Process bi wɔ hɔnom a wobɛkɔ paper yɛ printe printe ne adeade a yɛde fa, ɛnnu tete sika ne ten million. Nanso. Nanso wɔbɛka kyerɛ wo sɛ wɔbɔ wo ho ka 200 million. Bibini nso so Bibini nso. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ obi a ne yere agyaa no, sɛ ɔkɔfa ɔbaa foforɔ a, na sɛ wokɔkasa kyerɛ no sɛ, Akwasi, ɔbaa yi a wokɔfa yi, so wanyɛ o? Ɛnam sɛ yawdeɛ bi wɔ mu nti, ɔntie w'asɛm, ɔbɛkɔ. Obi a ɔso ɔretu kwan, wopɛ atu no fo, ɔnte aseɛ. Ɔbɛka kyerɛ sɛ last minute wo koraa no, akwantuo no ɔtu no ɔbɛka kyerɛ yɛ ɔya. Na sɛbe saa nneɛma wei akɔ so ama nnipa bi ayɛ dɛn afa ho de ayɛ yie sɛ tam. Saa na aberante yi wobɛkɔ no, wobɛsi ne dɛm anaa wobɛsi ne fie no sɛ aberante woabɔ bra o, hwɛ obi nso na ɛte ɛka mu no. So ɔte aseɛ? Na obi a watu kwan pɛn deɛ, ɛkwan bi wɔ hɔ a, afidie bi wɔ bɛtumi ayi wo deɛ. Na ɛduru mmerɛ bi a, yɛ a ne yɛbɛsrɛ, mommie nso yɛ bɔs no kakra, wo ne obi redele, one two fa wei bra, ade no nso wonyɛ nhuu hwee, one two makɔ wei fa wei bra, sika a na aberante gyegye no ɛsoso dodo. Ɛsoso dodo. Fa wei bra, wagye 8000, wagye 20. Kyɛ sɛ, look at this. Wo nso nhuu hwee. Obi te kurom a ne passport da so wɔ ne nkyɛn. Ɛnso so so sɛ me yɛnyɛ nkɔe. Ɛnso watua sika more than that. Eti ɛbɛsra aberanteɛ no. Na no nso ɔtie yɛ na ɔmmra. Na sɛdeɛ wɔn sɛ mini ne yɛ patɔ mba bi ɛnyɛ yie. Aha kokoɔ no asɛm na yɛka no. Wei deɛ kokoɔ wei deɛ ɛyɛ. Wɔn nkɔ. Wɔn nkɔ ha. Yɛn nyinaa deɛ yi, ayɛ huhum asɛm. Na ɛba sei a na akɔyɛ sikasɛm o. Yɛrepae biribi afiri wo so no, ɛnyɛ easy. Nti me deɛ kakra a mɛka ne sɛ wɔde abɛdaa yɛn. Ɛɛ bɛsrɛ ɛɛ producers na sɛ ɛkɔba sɛ ɛsɛ sɛ ɛɛ nkurɔfoɔ a wɔbɔ wɔn din a ɔno ankasa abɛto n'anim to ɛnyɛ nea ɛkɔɔ hɔ ne sɛ yɛbɛtumi afrɛ wɔn sɛ sei na nnipa asomasi abɛka no na ɛkwan bɛn so ɛna wɔbɛ ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ yɛne wɔn rekɔyeyerɛ akyere nkaasoɔ biara. Yɛsrɛ wɔn wɔn adaworoma. Aberanteɛ yi wɔmpa ade no. Ɛreha no. Nanso deɛ na yɛn maame reka yi, sɛ wohwɛ na nnoɔma a ɛrekɔ so no, ahwɛ na kuku no ato ahwɛ. Wɔde abɛdan yɛn, yɛayɛ sumiiɛ ne ɛɛ sɛdeɛ, sumiiɛ, yɛgye ɛserɛ ne su nyinaa. Enti sɛ yɛtumi frɛ wɔn na wɔbɛba a, sɛ nso yɛbɛtumi akɔ hɔ de anidie kwan so ne wɔn akɔkasa ne deɛ ɛbɛyɛ biara yɛde abrɛ atiefoɔ nso a, ɛno nso bɛtumi aboa. Meda ase wɔfa. Bishop. Ɔba fɛfɛ, Nyame nhyira wo. Daa mo de bi ba. Mennim afe a mo si mawia story no firi. Ne nyinaa yɛ atakum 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 nko ara na kyerɛ sɛ ɛreba. Nyame nhyira producers na ɔba fɛfɛ a wotena adwa mu nso Awurade Nyankopɔn nhyira wo. Eh, papa yi a odii kan bɛtena ase a ɛyɛ sikasɛm a obi de ne ka yi. N'ano yɛ a obi wɔ amanɔne. Eh, amanɔne a wɔwɔ no, problem kɛse a akɔ so wɔ hɔ ne sɛ ɔyɛ a mede wo bɛkɔ Aha, mɛgye wo nkrataa ama wo. Agyegye wɔn sika saa. Ɛna nkurɔfoɔ no bi afrɛ wɔn nipa wɔ Ghana. Ɛtee no wɔ ɛne onim sɛ ɔwɔ aburokyire deɛ ɛno ano. Wɔn fɛ akyire, ebi abɔ aku no. Sɛ ɔne poster no so, wadi 35 years. Nananom tumi kɔ aburokyire kɔ kum no. Ah, young guy a sɛbe tafrakyɛ, waba amanɔne anka abɛtumi adane wo fie. Sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ adwumaden nti, ɔde me connection, connections, awawu. Social media nso wɔn ka saa, wɔn a ɔde wɔn ka nyina epie sɛ me koraa na ɔde me ka wɔ animguaseɛ. Wafiri wiase nti sɛ wate nea papa yi kaeɛ na ɔbɛkɔ so atena ase deɛ a sɛbe obi nsi tuo bɛduru mmatoa ahaa nti wɔndwene ne ho. Na yɛ papa yi asɛm a wɔreka yi yɛnni hɔ bi deɛ but me nimdeɛ ne me nhunumu mu nsɛm no bebree wɔ boa nti wɔnhwɛ na honhomsɛm rekɔ so a deɛ ɛyɛ nokorɛ no na waka yɛboa wo a na ayɛ ntɛm nafu yi ɔpu yi ɔno ara na ɛpu nafu wɔboa ho wopɛ asɛsi ɔmmɛtena ase na bisa no adeɛ a wo me ne wo mmienu nim a wɔnnim na hwɛ sɛ afuro no ntwa ntorɔ seesei a. Nti nneɛma bi wɔ hɔ a woanyɛ ayare, wopɛ sɛ yɛnsa wo yareɛ a, woaba adeɛ sei na mekɔyɛɛ na de wei aba. Even nkɔmmɔ a ɔdiiɛ koraa ntɔ aso mu. Sɛbi yɛatena fie, yɛatena kurom a, woba Asanteman mu na yɛmfa nsa Akanman mu a, efie biara wɔ aduadeɛ nim. Ahonhom wɔ fie dada. Sɛ ɔde asɔresɛm bɛba, ɔde asɔfosɛm bɛba, yɛwɔ yɛn nananom kwan bi a ahonhom bi te fie a ebi di nnipa bi akyi a yɛnnim. Enti wohunu kwan na pɛ sɛ oyi wo ti firi aseɛ a, yɛte aseɛ. Yɛmmisa aberanteɛ yi sɛ, ɛdeɛn na afei deɛ ɔrebɔ ɔyɛ n'adwuma kamakama ɛbɛgu n'adwuma? Saa mmerɛ no ɔnkɔɔ obiara hɔ. Honhom bɛn na na ɛdi n'akyi a ɛsɛe n'adwuma no? Yɛmmisa papa yi sɛ, n'atifi aduru sɛn? Ɛdeɛn na adi n'akyi a saa mmerɛ ɔnni ɔbaa no n'atifi mpo na ka mpɛ sɛ ɔde ba baako abɛto wiase? Yɛnkɔbisa no na yɛmmisa sɛ, saa mmerɛ nyinaa na ɔnkɔɔ kɔmfoɔ no hɔ, nti deɛn na asi ne kwan saa? Ɛkyerɛ sɛ biribi a ɛda wɔ hɔ ankasa a ɛwɔ fie a ɛsɔre tia no. Ebia papa no deɛ no deɛ, asɛm na ɔde kɔyan ne kɔn mu kɛkɛ. Makɔ obi nkyɛn sɛ m'adwuma mma. Sɛbesɛbe, yɛnim nananom bebree, Kwaku te ayi, sɛ bebree ɛbɔ advert ma wɔn. Wokɔ wɔn nan so a, nea ade kɔ na wɔtu ho anammɔn. Enti woakɔ sɛ w'adwuma na ɛsɛe, nana mmoa wo a, ɛsi dɛn na nana de kɔyɛ sikaduro abrɛ a wonkaeɛ? Nananom koraa mpene saa nneɛma no. Sɛ aberanteɛ bi asɔre aba Sompa TV, asɛm wei na mebɛka, na yɛn akyekyere asɛm foforɔ sɛ yɛyɛɛ no na ɛde ama no, na ɔno koraa ɔbɛpene. Enti efiri he na ɛbaa saa? Enti wotu sɛ ne yɔnko no asɛde no ahu sɛ ne nneɛma bi nsisi so. Ɛyɛ ayɛ sɛ bi ɔwɔ ɔhaw bi firi bɛ, wote asɛ, ɔwɔ ɔhaw bi firi baabi na ebia yɔnkoɔ no mpɛ sɛ obetwa anammɔn adi n'akyi biom. Ebetumi aba sɛ ɔkɔɔ hɔ, ɔhaw no bebree firi hɔ, but sɛdeɛ osi didi nkɔmmɔ ne nea ɔyɛ ne nneɛma no, wohwɛ no yie na yɛreboa. Tumi bi wɔ ne so ne adeɛ. Ɛhɛn, nti saa tumi no firi he? Ɛyɛ ɔmo deɛ no na ɛwɔ wo so. Na adeɛ a aba sɛ ebepira no, afei deɛ ɔde no yɛ nhwehwɛmu a ɛyɛ yie. Obiara obepira wo. na ano yɛ nhwehwɛmu a ɛyɛ yie. Sɛ metafra kyɛ mpanin sɛ wo han w'ani pie tua wo tiri ho nti wo na aso wo haw na ade baayɛ wobɛka neɛ ɛwom ame aboa wo a na wame aboa wo sɛ ɔso wobɛyɛ amena ayɛ dɔkɔdɔkɔ de ama yɛ nso so a yɛbɛyɛ no dɔkɔdɔkɔ na ade asɔre akɔ nti onyina sɛ bɛɛma na neɛ ɛwom no ɔnsekyere nka nyɛ sɛ ɔme adi akyi atwa kwan na kyerɛ ɛkɔhu sɛ ɛhaw bi wɔ fie ɛyɛ program bi ankasa na ɛwɔ hɔ ɛna wame abra sɛdeɛ ɛbɛsi abirim no no ne wobɛnu no ho sɛ ɔbaa ha nti ɔme ahunu neɛ ɛwɔ hɔ na yɛnya asomdwoeɛ yɛntwa saa kwan basabasa bi asa Yɛabrɛ, adwuma a ɛda yɛn anim dɔɔso. Enti obiara mmɛgyegye yɛn mma yɛmmɛsɛe adagyeɛ mma producer ma ɔnkɔtwitwa kwan bi. Yɛbɛba na asɛm no ankasa nni a, yɛmpene no koraa. Enti yɛbɛsrɛ. Ɛna waba a, ɔma n'akoma ntɔ yɛn. Sɛ nea meka nti ɛyɛ ahunahuna bi a, nokorɛ a yɛnhunu kakra na yɛyɛ kyerɛ yɛn adwene. Enti sɛ yɛhwɛ na saa na ɛteɛ, sɛ yɛnhwɛ sɛ obi bɛsisi no, yɛbɛhwɛ na asomdwoeɛ aba na afei obiara atumi afa ne ntoma pa na ɔde afira. Na ɔse wɔn ho no yɛ biribi. Nea na ɛwɔ ne sista nso bi na ɛbaeɛ. Na sista no yare. Nti wotam no koraa kɔɔ sɛ yɛnsa no yareɛ. Wo yareɛ no ɛwɔ he? Ɛhe? Ɔno ara na ɛkɔɔyɛ. Ɛna ɔkɔyɛ na ɛna awie na sista yareɛ no baa so. Sɛ na yareɛ no teɛ. A na ɛyɛ wo sista afei deɛ atumi adwane aba wo so a wo ho ɔdene sɛ deɛ wote yi a. You see, nti no yɛbɛsrɛ sɛ yɛnhwɛ no yɛntoto no yie na yɛmma totoɔ. Ɛnneɛ menim obi a sɔfo bi ɔyɛ panyini paa Oluman. Ɔtenaa n'asɔredɛm na ɔmaa n'asɔre nneɛma akadeɛ, saa na yɛfrɛ no. Nanso so na maame no sɛ mpɔmpɔ na abɔ no? Yɛde fa asɔre akadeɛ fa so saa kum nipa no. Ne ba no wu wieeɛ no, maame no ba no wu wieeɛ na ɔfrɛ me akyerɛ mu akyerɛ me sɛ mekɔ asɔre asomasi, wɔn se akadeɛ akadeɛ na akum me ba no. Enti ɔno nso na ɔyɛ sɔfo, nso wama obi atena hɔ awu. Nti kɔmfoɔ bɛtumi adi awu, sɔfo bɛtumi adi awu. Na adeɛ no poma siberɛ ne sɛ, Adeɛ no a ɔka no saa na ɛteɛ. Ɛte saa deɛ a, ɔyɛ kɔmfoɔ papa Ne anaa nyinaa ɔnyɛ gyina papa? wo so. Ɛno na Wo yɛbɛkɔ na akɔhwɛ. woka Yes, asɛm no. na afei yɛatumi ahunu ne ako akɔ yɛn anim. Maame. Medaase pii yɛnyɛ birthdays no yɛnkɔ ahoma no so ɛ. Ɛnɛ deɛ birthdays no a yɛatwerɛ no deɛ ɛkyɛn sɛ metwerɛ social studies nsɔhwɛ. Number one, number two ne nyinaa de asterisk ɛna atoto soɔ. Yoo, yɛwura George Sarpong na nnɛ ɔredi n'awoda yi. Papa yi, mehwɛ sɛnea watutu ne ntoma a, kama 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 kama. Ɛnnɛ sei, nka ɛyɛ adeɛ a nka ɛhyɛ yɛn a, nka yɛbɛbɔ sikatuo. Na ne nyinaa mu no, w'abakan Yaw Agyeman, ɔno na ɛde nkra yi ato yɛn sɛ yɛn nso yɛnsɔ mu. Na yɛn wura George Sarpong, yɛn wihye wo happy birthday, yɛma wo awoda pa, Awurade nhyira wo. Na ɔma nkwa tenten yɛ a ahoɔden wɔ mu. A esi na mo ampa na mese anwonani ba a sɛbi n'anim nyɛ fɛ deɛ na mm. Abusuafoɔ ɔka akyire obiara nso so ɛna de ɔbaa kɔkɔɔ a ne ho ɔfɛ a n'anim da hɔ sei nso so ba abɛto afidie yi soɔ. Sista yi ho ɔfɛ yie esi nam. Woredi w'awoda nnɛ. Awurade nhyira wo. Sompa Nkɔmmɔ atiefoɔ ne mo adwumafoɔ nyɛ adwumayɛfoɔ nyinaa yɛka yɛn ho abom a wish wo happy birthday Esinam. Awurade nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Asa. Ah, ɛneɛ, ɛɛm, Barbara Mensah. Nso so redi n'awoda. Barbara Mensah redi n'awoda na kaakyire obi na ɛwihye no happy birthday. Ae nti kaakyire deɛ mmaa ahoɔfɛfoɔ wonyɛ kɔkɔɔ a womfa wo mmɛto ade yi so da. Wɔn yɛ kɔkɔɔ nti kaakyire ɛrepromoti wɔn ara ne birthdays. Ei me bra rasta. Wɔ baa pa Barbara wo nua bɛrima kaakyire wɔse menwihye wo happy birthday. Awurade nhyira wo. Na ɔnto wo nkwa nna mu, na nea wobɛyɛ biara ɛnyɛ yie na ɛnkɔ so kama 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 kama. Abusuafoɔ yɛnkɔ ahoma no so ɛ, na ɛnɛ nsɛm no sɛnea ɛsi dɛn yɛn no, ɛmu duro no kyɛn me ara me tiri nwi ɛgu me tiri so, ɛkaa me nko na mayɛ sei so, ne nyinaa mu no mo nso moka bi a, ɛwom mo amma mu nso agorɔ no nyɛ dɛ, wobɛtumi aba nkɔmmɔ yi mu na woaba abɛdi bi, 0548 931 931 0548 931 931 anaasɛ 0551 931 931 0551 931 931 na yɛkɔ yɛn anim kamakamakama. Abusua, me makeup nso so as usual ɔbaa Joyce na atwi m'anim kamakamakama. Meda w'ahwehwɛ yi so a worehwɛ meɛ yi ae Kurofrom traffic light Joyce otwi w'anim pɛ na ɛsɛ yɛde wo aduru international Watwi me ankasa nti wopɛ obi ama watwi w'anim na agya wo nso wode akɔgyegyegyegye w'ani bi a worepie nom ne adeɛ akɔ ayeforo a na wama ɔbaa Joyce atwi w'anim Hello good afternoon. Good afternoon, wasa, ho yɛ? Adom o me wura na mpakyɛ wo nso ɛ? Nyame adom o, me ho yɛ. Yɛda Awurade ase. Wada Roma me yɛntie wo ɛ. Mm, mo bɔ adwuma. Meda ase. Ɛna mo ase. Wo ba yɛ soso, wo yɛ adeɛ paa. Adwuma na wo yɛ no, ɛho te. Meda ase. Nti yɛbɛsrɛ ɔfa mo sɛ ɔmo mo aso papa no. Yo. Na agya ne haw a ɔnam mu nyinaa no, ɛmfiri ne so ma no. Na ɛm sɛ ɔbrɛ. Mm. Ati, mm, ɛfiri Asante Gyama ase. Mm. Meda ase. Awurade. Awurade nhyira wo sɛ wofrɛ yi. 0548 931 931 0551 931 931, 0548 931 931, 0551 931 931. Obiara ma yɛn so na yɛmpagya yɛn mu a. Ae, nti seesei so deɛ bɔɔl no deɛ abusuafoɔ yɛbɛhwɛ paa World Cup yi. Yɛbɛhwɛ papapapapapa na sɛnea predictions no rekɔ no deɛ anhwɛ a seesei no bɛɛ sɛ hello good afternoon. Hello. Yes sir. Afternoon. Good afternoon sir. Mepa kyɛw. Ame nka de tietie tia. Me mba me mba ka me sisi bia. Yo. Eh eh boga dia no de so obi agye ne sika na ɔkɔ bɔ dua no. Mhm. Baja so ah so so wɔn kɔ so so ɔkɔ presby no. Aye. E ba kyɛw tie. E na sister ba ko no tia obusa no sɛ ne sɛ wɔn po se ah no obi ɔkɔ presby na ɔkɔ bɔ dua na wagyae. Aha. Kame kame hwɛ quotation am da na me me yɛ dwom kyerɛ sɛ me hɛ da nyɛ me yɛ akyiri nnɔ mo. Ah, ɛne ɛwɔ yi a nyambo ɔkyena ne wafrɛ yɛ aka akyerɛ yɛn. Mepakyɛw Bible kora ɛwom ɛwom sɛ na nkɔyɛ bɔne ɛna wamma odua. Ah, nti saa na obi yɛ wo bɔne a, kwantoa koku no. Ah, sɛ nipa no ɔno n'ani da hɔ na ɔyɛ wo saa bɔne no. Yoo. Ɛnam na sɛ aba no mompɛ adwuma wokɔgye obi 800 million adi na ɔfrɛ wo a womfa de a na ɛsɛ nda ho. Sɛ sɛ Bible kaa no abam pɛpɛɛpɛ. Yoo. Aha, wankɔ sɛ obi anku anaa mpakyɛ mboa. Yoo, meda ase. Ah, mese meda ase paa. Nti abusuafoɔ yɛtie nso a ne yɛtie ne yie sei deɛ wiase no aduru no ayɛ ani ne yɛbɔɔ dua o na me ara koraa me suspect paa sɛ sesei sɛnea gone too soon ne ayi to God be the glory ne n'asefoɔ no painful exit no dodoɔ no ara nso tumi yɛ duabɔ nti yɛntoto yɛn nneɛma yie Na obi ammɔ yɛ dua anku yɛn antwa yɛn nkwa nna so amfa amma yɛn. Na nnipa nso so, me deɛ mesan ka atwa toɔ nie, Woresom Nyame a, som Nyame, hu Nyame. Sɛ wopɛ sɛ nneɛma totɔ yie pa ara ma wo wɔ abrabɔ mu a, hunu Nyame sɛnea ɔsi teɛ na ɔno nso nhunu wo sɛnea wosi teɛ. Asɛm a meka no no, sɛ woanhunu Nyame sɛnea ɔsi teɛ na ɔno nso so anhunu wo nso so sɛnea wosi teɛ deɛ a, ɛnneɛ ɛyɛ sei ara na ɛbɛyɛ. Wokɔso ha na wabɛka ha, na wabɛso ha, ayɛ sɛ deɛ woto dame no, wonhunu nea wogyina, wo nan no baako si ha, baako si ha. Mepaakyɛw, ewiase no a yɛte mu no, mmara wom, na mmara no a ɛwɔ wiase mu no, ɛyɛ simple. Hu wo Nyame na wo Nyame nso so nhunu wo. Abusuafoɔ, meda mo nyinaa mo ase sɛ ɛnnɛ so mpa nkɔmmɔ, mo nyinaa mobɛsɔɔ muo ma dwumadie no kɔɔ yie. Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛ fiada na Nyame bɔ ɔkyena mese meba ne sɛ awenade nea wonhu bi da wɔ show biara so no mɛma wahu bi Nyame bɔ ɔkyena na ansa na cases ɛtoa so no nso so yɛde atoa wo so meda abusuafoɔ nyinaa ase me din de Nana Yaa Sɛɛwa wobɛtumi afrɛ me Mystic Queen ne nyinaa mesom makra mo meda mo ase. Yɛde comfort.